kasa dia wo be wa de hye pan ya boa atu yade no ase ye be kwa gomwa central arawo semba fri ho ebe busuamu ayapa okada driver ena nipa bofo bia che no etwa niti aka wo bi mane asi wachire emu awuram Enfimfim mantam no nso arawo sem afiri ho ba kire mu akwada keto afe ne fa ba awofo akoja na sinsuo ho se wosusu se woyensuo ba posifo abam de oka ye de besomo police fo a womo ewo uniba ena de aba batu dwase sabra batu achi menteme nwase ne basabasa ye bia kwaso ebo ho no enya de won betena ho ayenhwe han amasa ne ye ni su ene ban no akoso afoforo bebre kan sembo ehu ne yaboaboa no awie ye de bremo vital ka no de ne de wunya bi no no menu ano no eye aduane ankasa womunya bre no won ma ye ne kama enti wonom a emu odunti wonom ya no amewe cafe bi anim wo pe choco banana strawberry enya na baby be de tonton no de bowura ho na kwakwaje de calcium omega 3 6 and 9 ni nyina da ebi wo manu nti ne da bia ye kan sa wo ma akwada aduane afa bi ka ho na akwada no ni nyini mu no bibia da enye kama wo pedudu mu atu akwakoton ana kakra bi na wo pede agufie wona ne kwada na no ma bowura ba bi bede tontototo no de na kwaje wo de company bi epenkrofo de wonom akoyu asabro chimemu emom akwakwa kire ade e wo ho wo yo kire ni wo cha physics ana chemistry ana empo wo physics ana chemistry background ene na batwo de ye do koyu asem akwakwa kire de sanso ana company kuro ya san gira mu biemu a wo pa de hia wo be ya na ni sahwe nkwada hwe fie construction workers plumbers welders electricians emom akọ Romania mine mu akwakwa ya adwuma wo tie mi na ba bia wo bia da kan wo ho tutuam ni kanabra yemfa wo nkwana kwa ya adwuma nya sika ebe hwe fie ahoma ne 0244 213 187 and 0276 221 939 and 0273 635 765. Perfect series ngoma no ewa dwaman so abusua akabretia bi na emofra ne makwan abafie ma won bibi nye ema ne matena fie mefa kuma se mo ne bu nchini wankofa asem ambre wa awia bebo na mayade aba perfect series ngoma ne bi fa gu fie ma abofra no bra wo makwan no wo benya bia kankan omre school na ne ti abobrew enso we bia obetwe no obedi sunkunim ngoma ahodo ni nyina wodi bia badwaman so efri kg1 ekosi kg2 jhs1 kosi jhs3 ngoma ahodo ni nyina okwa o se o perfect series ngoma no ngoma suaso ye na jatum na ka de stamp aboso abofra ne kenkan e bebo no wonu na setting mock exams midterm exams terminal exams ahodo nyina wo seti bi wa so hono mo kuma se aputo da oben station hono mo akra dan so my first stop be hunu wo mo wo se fa abane da che be hye won sa obebo ho ban de amount 0243 299 938 and 0540 755 ahoma ofra wonom ebeje osina nkomo bi esefata no wone wabo yani ayasomo eye mienu midin mame ajwa nyanta tando meni abrewaba kofichumasi afika sia no emu ensam eni setting the trends that others can only follow. OJ 102.9 FM, the pride. Yaw Asante Sabre ya yakasa fitina ufiaga emesi sabre asante mantemi ya ba adisha wawone wabukunda ense ezuo so menya nyanu ayenya ss fita efi ayakono ninata ayade pa ade amakono na arehosem a ewom ni nyinada ene se wukopie mu ewo atonsu krofrom so ame asokwa ene nentwia so a ne ababa beto dwa nyinada ene se ensuo no adehye bi ewo ho wo munya bi ene won manom wo beka ya na no fiada ena adwumaefuo bi a wonom ewo Ghana Water Company Limited ene wo senior staff association fo no wom de beto dwa se wo mpanyimfo bi ba bi a wote ewo range no yetu wo mo age dan na fi wo nsem wadan ya private developer bi ba besi dan ne fofronti ye ma wo mo ba bi nan so ye ba bebubu dan nti no wonom entiase ka ho bi manie wo nya dwuma mpo ne nya nsuo ne bi anom eno na akwakofa wo nyina da aba nya se machine na se ne momo no ne eba ye nti a wo so wo bonto wo yem ho no ene ka ho bi a wo de beto dwa se ne wo nya dwuma ne nye wo kyena so e ka ho ene ka ho bi ene wo ba sante mantem ha brono bebre no a ensuo enwa ye den e wo hoi na ena no pe wa bra brigadier koda tena senyam support
podwumade no aso ene vice chair Emma Senior Staff Association Ghana Water Limited as Antemantem ha owura Emmanuel Poti edi enkomo bisa ne se edi na wa yede afa ho aso yeni a yenya nsuo firi wo mo ho edi ye yade no enkame ya se de enkrofo beka nsa wo monwene ye ho enu omubuafu a wo matotototo fidie mu a wo ma nsuo kura ya ebi mu kura nya bi num enya bi nwade fa bi nya aduani na wogina so edi tudwa se enyina so wo ho the senior staff one ye ni nyina na Ghana Water adwuma efo ne ye no wo mu wo nyina so kase pa enu nti na fitifiada ebesi sa bredi enso ne emai na so ena no pe ya wo mu committee na chi no wo mu be bia enso na maye eme bia nya bia nom wa bra wo chirechire mu ono mu mientie ensem bia ora Emmanuel wodi atudwa mihia nchire mu kakra madan na enipa bi ebuagu a mobonyo so no enu nti na ensuo no matum a emma no anase bia mo wo technical or mechanical fault e production department. Oh, at the last press conference we can say a second response. Now the response now ma ye be or ye trebi inti so who say you ma and ye withdrew our members from the plant. What you say? Now, Wadarumo, with the greatest respect, and you be a mutekisa decision when modern yang customers, modern yahoo, Kumasi mine, modern yahoo, say, and a more mumu too. Na ye at 2 year at the amamu. Yen so you said the bear, you beat me the boy a hobra, and you beara modern yahoo, and some. Awusia eni aye kwoti ye Senior Staff Association Ghana Water Limited as Antemantem wo mo vice Emmanuel Poti no dia to dwase wo mo se ensuo no emade nanso ena no pa no nkrom ni mpefo kwakohia na de ba ye nti a wo mo nyoma adwene so mbe bia ma ye no wo mo de ye atoyie ama ensuo no aba ma ye nyina ya twansem ne so ade amamo na sebre ya pomuden ya so ye no wono makache na ye durei na wonom echiremu a sebre kasai ayamtuo brafo cholera yare no amani muso o manyimu a eha adwene pa enam so ama sebre kasai ni padu wonom ato ne nanom ewon se do na tiefo beka ya November bosumi ya etwa mu ni da ne toso aduasa ena wo pa adwumade hu ntoma wa utu senya east ene adehye dodo na no wo mpane empem ha ene aduonum enipa 150,000 wo mu nyina mpane eboa ama yakode atia yade no na wonom kiremu emprempren ya ye kasai wo atoye mantam ni mu wana fenfinfin mantam ni mu enipa dodo na yamto brafo ya de yi etete wo ma sebre kasai nipa ahankono ene nwotwe 908 ena ya de itete wo mo a emudu ya kasai wo mo enka atiasefo ho bio eno na aka ho ama mpanyifo etu sa na mo ya we no efinfin mantam no ene apoye mantam ni mu no metropolitan ahodo kronkuma ni kropon ahodo mu ni nyina wo ba wuram na omo awade hye pane efiri nkwada wonya mfinhya mienu ede kro wo mpane na aboa ama etimi asore atia yade no na wo mu kiremu a we no adehia wo mo afa afuro enka ho sanso na wo na wo man kwada nofo no wo mo nso enka ho na dwumadie no o mo bewuram sekendi takrade ebi bekoso ho ahanta west o mo wuram o sampotam wo nyina aboa ayebi ama cholera yade no wo mo atimi atese na wo kiremu a ensore ahodo obewuram wo ho no mo mosque ahodo mo bewuram edwa ahodo mu afiafie schools ahodo mu nyina wo mbeba abe wo mpane na boa me asore de tia yade no etise mo hunu wo mani mo sa kwan ne so a montemani mo mo na dwumadie no enkoso sansa yamto brafo yade no ama ne ho so a eha adwene pa wo yaman Ghana yimu na we no o mutiri mu pone ne se enipa empem ahansia 600,000 o mo hwa ne mu so mbetumi awo wo mpane aboa ama ya sore de tia yade no na awudi a edie ewo oman Ghana yimu no yetimi asore ede atia na ebusuafo ya toaso ana ye kwakopie mu ewo Gomua Central eno ewo emfimfiri mantem Gomua mfante amo ehwo ne yakwakoduru na arawosam a efiri ho ba ebusua emu akwakwa ya de pa ni nyina da enese okanda driver bi adehye bi ana ne fefo bi a wonu amoye adwuma no akire se enkrofo bi ahyeda afa ne se ja wonu amoye adwuma wonu amoye yada kosim ha
21 years kwame ofosu enkrofo akwa ne ti ade afiri so a asem no emu akwa yabra ko sem papa na asemi ebeto dwasa no eka ho ebi ema okada brothers a wo mo mfifiri montamu efa asemi ade to wo mo ho so ene wo jammom ya ni abre kangumu a ema sabre ya yeka sai die wonom akire wo wura bi a wo emfie baaduasa ema sabre aguna soaduo divisional police command no ene wo mabɔ kire ade asem no akwakoma no adehye ya wo mo yo okada business bi wo mfifiri montamu ho ekire se womo susu se wo wura ya chini wo yo bi a wonim krachi ya wo yo kada driver ni wonim hu bi papa sansa womwa na jomo ba o ya ba be ha o yemfa yenkwa ha yesene ha ya womo kwa yo mu se wo bi age krachi kra afre ne nsamunti womo ba kira ama sabre ya yakasa dia aposifo akire wo wura ba ko ewo asemi emu na eba san no yesoma ya mani boni Sylvester ewua se woni asemi achi na ne eba sa ya okada association wonmo ategu mu emfifiri mantem abua posi fomo ma chekrachi ba kwi wonmo fa emu amane emra ye enu amde tu dwase wonmo dwuma no wonmo ye ne de esense de wonmo ba beda sua ne sa enti akoma sanse kwami wafa wo bi se wa ha no ya wode ne ye adwuma kakra na ekowi ase yo mokwo hu se obi na ade na wu atwa ne tie no na edi se gwomodo asem no masu kopa edue mu ahunu ba bi a wode won mokoye ene ba bi asem no ebewie ye no ke na ka ho bie ya wo mo nyina ka wo mo ho ebu ano ya wo mo due mu ama sabre wo ma boss posifo ama wo wura ba ko sabre aguna soaduro aposifo wo mo nsa aka no boa na asam no ehwehemu atumi akoso aso wono kwa na ekodi se woi anankrofo bi ka ho na 21 years krachia waye na adwuma yo kada business bi on meku ne ya no aposifo egusada wonom eya asam no emu ehwehemu de befiri ma ba biada ya hyem boso ye bedi akire na ya di emu ensam abesum ye call Asem North mansini mu ewo emfinfin mantam no emu na awrehosam ye firi honomo eba ekire mu a akwada ketwa ya wanya afene fa yakwa kohunu se asuo pra ho akwada ya toba ha ya woda honomo a wonhunu ne wo ye ne ho na odansini a okokohunu abofra ye Edward ahosu na wo kire se ebe awia no nan ekro no hu sa abofra yi adansuo no ho a watoba ha wontimi nya hwe no kan hu bi mo ye ntemba fie be yi adehye asutire bebo amane kan ho ekop Asem praso kobo aposifo amane eno na nam so ma chief inspector Jacob Osei Kujo wone ne mrante ye ntem kan odansini ho kopie mu wasuo no ho ampani nuane ampa akwada ketwa afene fan woda ho na we no nkiremu ni susu se omu ni se akwada no eyinsuo ba enti wo kwa akoda ne kwan eno na kan hu bia wode no kwato nsuo no ho na omode bayere afufu to ena wanwo nkosu ya da gugu so akoja abofra yesi hono a obi nimbre kom koja ni si hono a wada hono mo dansina kopie ne so enam ne so ama se ebre kasa posifo akọ hono mamako hunu de na bafie na wo mu kire mo asane akwada na pomudin ho nsam mesi atienti no wo mu de na kobiem ewo Presbyterian Hospital ya no ewo Asem praso asa ebre abofra ne da hono a wo pre ne nkwa ne no na aka hu bi ena posifo kire mu se we no aya ade bi a entwa ye kura nti se ebre kasa ide adehye wo Asem praso ne mpotam wo de to anim se wo awunim nipa o kodi sa abonefo sem yin no be yi wona sutire na won fa mra no ento de damoa ema sumdwe mapa enkoso ni hene e wo Asem praso ene ne mpotam yetwo so ewo Uniba na Uniba Divisional Police Commander eye DSP Gabriel Chi yebua wode ababetu dwase abato na chi emu nsansem ekoso ewo Unida ne montre so no enya de wo ma posifo mbetena se ayahwe ha ema saasu ene banya babese nkrofo mu ya keke niama bomu oni atutu nkrofo niama ya atake nkrofo no na mwa no obi abe hangeo ya ba no enu a ena nkrofo ye wo Uniba wode atudwa esrese 2024 abato kase ya kwofo no nyamnya dum abato komisa bobo na watwekura aba asisi ayenim de odi nkunimu
enti abato na chemente me nwase ya kwa office we kwa kofa we ya ba ne aba ya ba be toilet keys ya ba be ye we no enya de wo ma posifo wo uni ba ho no won betena wa ye hwehan ema nkrofo bi ade emra ahya godom nsam aya de godom eye no odi nsam bonyina da atudwa wa bra 2025 Uniba Masquerade Festival no wo mo epa ano entoma ya wo mo ebe hyase January ne da edi kan kura 2025 nim eno de to dwa sa wo ma posifo ne de woma sadia ne so bebo enipa ene japade kra ho ban enti sadia to aba na wie no ba bia enye kom enye din wa bia ba ye ho sama aba maba ana me de ma aba ko potion enti me de emra ba hye me nsam aye de wo pa bia wo Uniba ho no enya de woma posifo wo ho no won betwe ma wo kra wo mo behwe no mahunu ne se emra atumi atwe wa so DSP Gabriel Che Yabua eno de to dwa se mebro so ntu omfo so obi be hye wa chi yodium koya eba ni achewu a enya di a mbegina obi anim ayeso we ya manyoni ABC ena di ntino yenye ni nipa we emfrim sade emra ne tie no sada ngom de betwe waso enti wo bibia da enya sa bato na chinchi waso ene menteme nwase ene basabasa ye bia akọ so wo Uniba ho no wo mbema bibia ajobro emra fom anya sade a emra ebekasa. Food and Drugs Board Authority FDA ehwa asem na ye kan apoye mantam no mu nkofo dua kropon mu wo mabodwa data we no omukyeremu a enubone ne nom ene ehu dwadi ahodo ene na kan hu bia wo ye sancheche di abo amani pa hunu sunsun so bone a ewo so se obi ebenom enubone na we omone bar owners ahoro restaurant operators wona woton nuane ena afi adehye bia omo ye nneoma ahodo ade anigye baba mia ye no no mo to kese eye sanchechire yi ede ma wonom na dwumadie na se ana owura yere Anita owusu kofo ya wono ene ya poye mantampanyina woda FDA no ano otufo no kire se enubone no nom no tobacco wi nya ka ho nyina yade a emo nipadua no kwan bia so ebre ebeka wanu se kim emfa de papa bia mre nipadua na mum sei nipadua no firi ti so edikosu na ase ebe sei nipadua no pasa nanso awraho sam ye wo mu ne se nipadodo na anim hawa hodo a se wonom sa enuboni ya wunya ede ba nipadua no eso enti no mato ogo so a no ana omo enom na no na ka ho bia wo tu saafo no se enti obi ahwe ne ho ye emfa enubone no ne nom ho na bra ye bo pini Christmas ya bro nya frama na fira se ya bon kakra no ne nom ba be kosoro papa wo manga na ima no na aka ho mo ne ade hye we nom ato kese ya wo mo bo mo kokko ahwe kwane wo befa so no ma ye bia boa ema enubone ne nom wo manyimu no eso betie na bibia ato din na wo kiremu a eye mamra yetintim ye Public Health Act no 2012 ne mu Act 851 Section 58 eno eboga na ni bia kokko senya ba bia na obetumi agina na watwaja toso ne nuboni se ye wi eye cigarette de ka ho bia na wo gina honom na wo da bi enkosa entomo ne ade hye di djuma wo miaya abobosu nyina to kese ye santa chende ma wonom se bibi sampo bekoso a munya ba bia mo be mama sankofo no no mo be gina no ma no mo nuboni na afoforo bi e won chen enkohome sanframa ne bi enfranko wo mu kira enfan sunsuanso papa emre ni padua no enti obi ahwe ne ho ye wo ho na bra ye bopini Christmas no obi ahwe ne ho ye na yentimi emoa ema yade ahodo bi enam sa nubone no nom so de ba no ye betimi ateso awie abusia hanru bebe ma kwan na awie ensama wodo aboa do de besom sekase ni nyina da ye de asi samfo ofa John entry bosia kolabo na bedi eche na kwadwo apia enoba afia abadwowa apostle eja sambo no nyina da yon mafamudie edemaye wakase no emo asomfonom no eye mienum din mame adwoa nyanta tando mani abrewaba kofichumesi abusia ya soso na Asem Beba Dabi dwumadie no atoso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria drona. Ani, say nam sa, wo be di some wife nyina ye tested positive.
a yɛnom bie no sɛsɛ ɛku malaria mmoa no nyinaa ama yɛ nyinaa yɛyɛ negative adeɛ ho wɔn ma wɔyɛ hepa plus mixture no ɛna wɔde wei nso aba sɛnti a ɛwɔ sɛ wo immune system ɛyɛ strong da biara enti pavi support immune system no na plasmox no nso ɛtu malaria no gu malaria symptoms ɛte sɛ ɛtipaeɛ afeafeɛ wɔn mu atoɔ ahoɔmmerɛ no mu saa akyɛ koraa 4 days na pavi ɛne plasmox mixture wanom no ɛtutu malaria no ase koraa anyɛ saa adeɛ akɔhu doctor frɛ 0542 778572 anaa 0542 807907 magye aduro di paa pavi plasmox ɛna hepa plus nyinaa apemfo abaate ɔmo ɔmanufo ɛne nkwadaa wɔ ne mfie du mmienu nka ɔwɔ pharmacies ne herbal shop FDA agye edwede nkrato yɛ atom Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma mi koto bi mama mano. Owe jajai. Abua wamo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene kire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP Nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o ni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton am students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wamamua at to phone call putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonton books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture to malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha hwe wo ye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and they also we hepa plus wife na abo no hepa plus mixture magye aduro di pa pavi plasmox ɛna hepa plus nyina apemfo abato ɔmo manufo ɛne nkwadaa wɔ ne mfie du mmienu nka ho ɔwɔ pharmacies ne herbal shop atufuo mfrɛ 0542 778 572 ana 0549 297-463 hepa plus mixture mapobodira mapa FD agye edwede nkrato yɛ ɔdɔfoɔ mami mi sɛ wasɛm bi o da bɛn na wopɛ brɛsɛ wokɔhwehwɛ wo nipadua mu sɛdeɛ wo nipadua no akɔ a na hoɔden si teɛ ɔbrɛboɔ ɔsaa cholesterol anaasɛ ade dodoɔ ɛwɔ wo mu o blood group o genotype sɛ ɔyɛ AA, AS anaa SC saa berɛ yi mekamfo by grace medical center de ama wo sɛ nhwehwɛmu biaa bra me nkyɛn ma yɛnhwɛ ma wo kaa kora yɛde kɔ yɛde ba mpo ɛbra no bra no yɛde kɔ fitam kɔhwɛ sɛ biribiaa deda yie na yɛ nipadua a yɛde ne kɔ de ne ba bɔ mmɔden a sɛ wobɛhwehwɛ mu ɛntɛntɛm na biribi sie wo a yɛhu ne ntɛm na yɛtumi asoa no by grace medical center ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a biribia ne ameɛnkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea, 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 Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Akokodoro.
Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. O take Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Adani mo buhura. Aye na senkam. Ise nyuma obiara ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no eno na wede. Ohweso edididi. O take nyame ma won nyuma no enkoso. Openia wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo adwuma no. Wo mu nyina da papa. Okay, 102.9 FM. Eni se ame no kasa no bai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asem yen. Wo so wo dia sene ya me tinya tia to obra ni ho hwidi. Pata ya kede na ade ache na ade aso bi. Bebi so wo mo so. Na ni asem wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tuturo anso wo mo pa ba mo da so busua ye waduma. Papa wo die ne kense. We kan sha yi ni na ase nkam. Bo wo mu nyina ho ban ebi dia ye tia. Enwo brofo enyanka papa wa yibi kuteki mo nyinkire ne duma ni tumpon no mutumfa abotire odo ensema ya no mutika eye putu sema yene ne ya ne kete wo mu guye ni masi nyesa na omotie o mu ka se duma na omo yene emra wo mu obi ani masi ne mo ye yo kakaye ne ya na omo papa nka wo mu fi sa abre do hwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya ombe sisi na bibi atoye no awade wa ho odin ni tumi no ense wo manya kokudu enfanya kopum bra wa obepi woni munyamo adumuni amen aja nyame shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi ikọ awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusuma a wosum no na onyi nkyira o se oba na awukọ kwọwọle no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tina good timi da rade ase yenso da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori meduma ma me so ante free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi fa flam ni ri akochi apan of na dem abetere me awo inside ya mi no ahomachi wu apan am se machi no nani enti nyama bia me ri ye wo fi ho no anu odin me de ne maka se woye na se me bu anjo wu na woye ni falifo na me de asem na betu wonim se frem na tunufu na je woye no onya ya o se me ye konkonsani Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se 102.9 FM woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na o si ye wudia
one room no one who na some worker me bro bi na see 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die enti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye me na mekoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no mekunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na mekunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina omutia me bua mekunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se ohuna de me da bibi ba se menya aduya mitimi ya kwaye ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan ona wo twen nipa ni sika ni free o yere fon so edigu wo fon so na o dis kan ye dey meditwa bet o de ye dey meditwa bet se be mbedi bi na mediatua hospital kan na o de oba ni sika ni ye dey meditwa bet o di twa bet avieta ugo twa lupri obi na ediska no asende wo yere se on fanhwe ne ma na wo wakohu no atwende agu wo fon so na wo twego wo fon so wie no diska ne ye dey meditwa bet avieta o di kotwa avieta o twi ne sense na mi twi 50 cd enti o twi ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da mwana connect akoti na kan scan mo ti so wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai ti sa one year alpren ni tu a atofoma na se wadi na ada na ye ekọ no wo anyina wo ma ne koi Asem Beba Dabi opedodo pachan entutri 50 na ye di wo kọ no me fa so watri 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na mo ba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me me say be betimi asisa 2,500 ni nyina be ba jwan Asem Beba Dabi Krobea nie ile
Yei oduma nkuma nyame ayeye enka wodin. Na wiei oduma nkuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehye awiei yemma yenho yehyiehia. Yemma yenho ha na yemma yenho nso akwaba. Aha eye Otek 102.9 FM sunie awiei yehyiehia ebere na so ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom na dwumadie na da biara dase yehia ye kase ye de suade na afei ye de kire yenho nso ade no enti na awiei a yehie no kre baabi biara wa utie yen baabi biara wa ohwe yen ye ba besuade na afei ya kire yenho nso ade ewa afidie iso ene eye dwoada ene ye bosumi du mienui ne da etoso du nsia emfimpinu ne aduonu nnan mu ene awi na wi ahia ya no aka ya hyede nso si ye live ewe ye social media handles ne so se wo ba Facebook ana wo ba YouTube na wo hwehwe Otek 102.9 FM se wo ba Facebook ana YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM a dwumadie ni stream live wadaro ma join awiei join yen o comment ubetumi dia join yen baabi a wodi free a wode ba faka ho bi na yen sanka yenye na yen kenkan no afidie yi so emu obi anso nte wonka ena wiei ye obi love radio for uko Spain a ene bi love for abade mu abiebie mu Spain a dwumadie ni twagu oba United Kingdom nsumu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmak radio wo ho ye wo Abawa radio ye wo Mansaina FM ye wo Bweni radio ene ye wo Sahara radio ni nyina wo UK man mu ena wie ye wo Kings radio ene ni TV eno de wo Paris France buchimani mu ye wo Dache Hima radio eno so wo Denmark ene ye wo Rakus FM ewo Belgium ena wie Sky FM 4 ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu ena wie wonum nyina nso abade mu abiebie mu a sabre ya ye kasa adwumadie no etwagu medi de Krobea nana Yaw Asante ena wie ogi amanie awie apesemakan nananie ena wie Krobea jata mene mapamfo ye bema ye nyina yenho yehyiehia abadwumadie iso obade achiame awie maha ya eja akra umpom te say nyankopon adome ho ye pa na anso so nyankopon na dawroma menso me hoden ye de nyankopon ase ena ye dwoada ye koya ya san babio ena wie ya san hia se ye ba besom sa pepepepe da bia ye se ye de dwumadie isua de ya san de akire ye ho ade awie ye hyiehia ya eja akra ye na nyame ase na ye nchia ye na tiefo nyina akra ene ye ne ye tiefo ye hwe adamfo ye wadamfo mienu sane tie bia no ye wonia wonde wo ekọ abrabopam na waboa wo ama wadi ye ene wo wode wode wo kọtu nsohwem na wakọ sɛ wabrabo sɛ nipa wei emienu ena mpesa wode to wadwen mu sɛ wo fa ayonko bi akai sɛ saa we mu mienu emu baako ena woni na hia no enti wo hia obi sa adamfo na woni wodi nkomo otufo o kira wo kwan bi a bisa wo ho sɛ oyɛ adamfo de hen oyɛ adamfo a wode wo kɔtu dwem oyɛ adamfo a wode wo kɔtu nsuom oyɛ adamfo a wode wo kɔ abrabopam ana oyɛ adamfo a obɛsɛ wo bra oyɛ adamfo a obɛsɛ wo bisa wo ho sɛ sɛ nipa no saa yonko no oyemu de hen enam yonko so obi ayeye o enam obi yonko so sabre wo abrochire enam obi yonko so sabre watima sifie enam obi yonko so enene wadiye enenam obi so yonko so sabre enipa bi da prison ayonko ne yonko bi ntia enam obi so yonko so na japade a wonya ayekura waton enam obi yonko so ayonko so nti obi kura wu enti se fa yonko a hwehwem na bisa wo ho se saa yonko we emu de hen enam ne san na wahwe wo ho ye
akora wei ene ne yetiefo eche no ene awie ne yahwefo enti emfa yonko se me hunu Krobea o ye ready wadwuma enti manage ne ho ena me ne nante me hu obo ade eche ame ya me apa na asem ena me ne nante bisa se sa yonko we mienu oyemu de ahia. Okay, eno ye obo ade eche ame ena moate ne nka no association de one no benante ene be kire wa ankasa unipesu obi wo ho a sebe ade bia eyesu manfo a ewo nipa bi ofre ne se ne nyonko ho nti yebunu sa nipa no bia o de amom ye hwade bi sebe obi hye na wakofa de nyonko ede pa se ubetumi agina baabi na watetew ho se me de menhye bi ye beka kire wo se obi a wonhye ena ne wone ye hye ne nam nti won so hye oye kromfo won kobie na wone kromfo no nam se aluta bi bo na se ye babechi sa nipa no a de beye bia no ye be suspect won so ye betumi aba be fa won so ye betumi achiw bi ye betumi de wakogina mranim bi ansa na yenya hwehwemu na sebe wuntwitwa entumi nye wo no na bia fa wani ase hwan ena wonene nante obi tumi fa obi se ne nyonkunie obi nso se oye me nyonko de nanso me de menya ne nyonko me ne nyonko de nanso ono de onya me nyonko wahu se ne wiase ne te no de wo bu ne se eya wo nyonko ne no ebia na wo nso wonya ne nyonko enti nyo bia ene ye de sa gidie nyonko gidie no edema no se ye hwe sa de we nso yie de ka de obo ade e kire yen hu a I'm telling you ade nyina bekoso kama e de ama yen arofo ne ade hye awie ye hia na oba yen social media ne so a amanfo a join de ena wie na ya Krobea Asante me wo abeka Accra ena me nso me hwew akontam ene djumadie no me nso ma bebo awuram ya ena wie Accra Krobea me nso me monitor djumadie no bi mate yeda asepa nyankopon so nhyiraw sa won so aba ene Dr. Dani ewo Macro Junction osena na ya Krobea Asante ena wie ma yenchiachia we na yemo waba so Dr. Dani nie ene wo ba Macro abedwafo ni nyina nso atwa ho ahia ha na Krobea ye nyina ye tiew ena ye san so ehwew ena da mia menua ba hati maame ya ono nso abo awuram osi good morning na ya Krobea Asante ena wie ye monitor show no United States of America for ye nso ya abo awuram yankopon so nhyiramo ene mo nepa mo nso moyo omo hoban ena wie arofo ye won komobo na enkomo a ye wo bo no owura bi ena ewo yenim ha krache akwa aba yo ayeso fawa no ben na monye ni ye mame na ontumi ntenase na yentie na semo a ena wie yi odenam ohote sai pa cha me hoye o na ho so ye nyankopon adom benso me hoye wi aboko okay udi de sai pa cha me di Mohammed yeah. Mohammed dien Mohammed Isa Mohammed yeah. Isa ufri hin e bai pa cha me firi boko ufri boko yeah. Eno abetena Kumase ha yeah. Na Kumase ha nso te hin Kumase ameti asafo yeah. Oye adwuma wo ho me ye adwuma papa edi adwuma na aye papa wa asafo me ye adwuma as security guide yeah. Why ya che me ya da bi o be 1 month ene be bosome ba ku nie yeah. na ade ye security no yeah. Okay awiei asem ben ene de waba manim ha nya abotre ma wo ho kire wasem ni mu na yente ase de ene de waba ha asem a me de ba ha no ye
sem nenya ha me pa na me na oba bi na etio but the time na me date oba na me ye ne hwe na me gya no na me tu kwan so me tu kwan a na okofa obi foforo na saa nipa kro no obanyem no be 2 months time na me fir kumasi ba silem me ba na o saa fa saa nyem na be da me so na me no dae 1 week na wa frame aka chem say manyem no Asem manyem no na me say how can this be possible also oh mama nkasa yemia na me say yo the time no me say me dating no man fancy obia ne busiafo ni mi so okasa na ne busiafo omuni asem bia omeka na me so me ni option bia na me say okay so wo say yemia mate na me man sika na ototo ne nema nyina na me fa no me din ko me busiafo mo e wo srim ho e wo srim na e wo manga yeah manga no boko manga okay okay so me hwe na sana na bibia ye ready na me ye no complete because man fan chinchin and I man ye ne basa bi na obe wo ye ma hwe ona akola no nyina na akola no kra banyi afi na me firo ko voter region se me koye agima metimi koye part time work na me nya sika no kra one city kra permanent na me dia asene ama wona akola no at the end of the year me frewa kwa sasem kwa me frew otimi ye call be 12 to 1 anajo me frewa na satam na wo voter ho na wo voter region and again ne wo boko ho yeah so nipa no nyem no oya mampurusini na wa dwane aja no what you say oya mampurusini after that pregnancy no wa dwane aja o oni baby akọ meso me baa na wo de ahye me so na me nya abotre na me hwe bibia yi after that na wa frame ka kire me say ekola no enye media akola na enye media na me say dabi onni kwan say we ka say ekola na enye media because me di kan ka kire o in the beginning o say da mama nka say enye media na obusia form nyina nim say me na menyem and later on now o ka jem say akwala na enye media how come and how can this be possible too so sisia me pese mon frère no baby a wo no omla anasa wontime mba kora mpo a kana me boni nyina no omontua me kama me na fa na akwala no command sa nipa kro no because me ntime fa obi moja as media we nipa meseme ye nipa ye nyina ye nipa ati asie but ntime nkobo obi kwase ankoma obi enye yeda oya sa no krampo nebusia form ka say ono wan yade because enokre na me didi o machi saa but later on o ma hu say dabi de a o ba ne ye ne de wan yade kura so sisia me kana mepe oka wa kano na me bona ona na mepe because me anka me aware say akwala na ye me ba but me di kan no kure na but still wan jindi and I say wan pene say akwala na ye me dia o say da ma me nka say ye me dia na but how come tobo wo afri kumase ene wa kosirim oye oge ene waja ne ho atubata ba kumase ha okọ ye no wo hu se ge ne nyem ana oba be ka kire wa ansa na wo de wo koka no me ko ye no ma hu se ge ne nyem o minim na wo de farm so later on na doctors for ye call hospital na mo ye check up by that time no I am 2 months after that check up no I was now informed and then me wale no not even up to 1 month why ye ne ho ade no ho ade de menya ye ne ho ade wie so me fa no ye de ye the way ye tie no ye wale oba na oyema agisa owo asana ye ko ye ne ho ade so owo wie no be 1 week na me ko ye de me ko ye malam fo mo me ko pedi
beto akwala no after that na me boaboa me ho o mama to drinks ne nsan nyina se me koye no ho ade ba sa ne man nyina ne mantiman ye na kwa aja me ono so ko no me nifie me wa adwuma mu na ofiri afie na ko boy no ho odwane firi me fie wonom no kama wa fie kurampo a mbetma hu sa nema no bi anase me ekwan ya mbefa na yentimi solve sa problems no ba me nifie me ni ensema wo ka kire me busiafo am asana o tu fifie wonom no na obai o mo kan de na kireo so wo kɔ no kan de me ba no yamsi yanka no kura me step father no on pema asem because of sage no na me so mintimi nkire omodi ka time na me mama wo me nya 2 years pe na omodi me firi kumasa call slim at that time ko me papa no what time ye call without the notice of my mom na me obisam se me mama wo ikrampo me nim me mama so ya santini enti ye wo no e na papa fa o de ko slim me papa fa me de call slim me konya 15 years asana me ba kumasi straight to Galamsey 15 years na mama kura ti se me wo Galamsey na enye ne de asema wo ti se me wo Galamsey no enye ne de because as the year of 15 now you should have been in school. But how come? So sane manema yina no e mama kura ye confused. Between that time no one Galamsey one gold one blade 80 cedis na me boa 30 cedis pay o a day pay 30 cedis 50 cedis 30 cedis me de ye wo nema yina but ene wa hum say me ye nipa anase me nim de me de me sika be ye get no o fa no na wo mfie say me fa get no na me wo be 20 years and now fa no enti wo ne na tena for how long yan sada nche sa o me fa no be 2 years 2 years no okay because see akwala no okọ 3 years na wo watu kwan uni ho ena waba ena oba a wone ne te akofa be ma foforo wo ye de na hu obi ne ka kire o ana again na ne ka kire o se me kokofa be ma foforo me ba fie wonom no me firi kumase aba kosilem no me ko ana osan ba me so oba me ho but the time no return ba me ho no na onyem dada hu say nurse ye me de ne the hospital because Oma force me say Dabi e me na me yem no so me wale no na me say okay asema penfo no kan de me ni option bia mefa na mefa no oko scan oko hospital every time bia baby also be ko bia mbedi na chibi because me pesa me hu how her condition tie what you say so oko na me so me di na chi cancel na me di na chi so ye kwa no na me yesi moja kurampo ye testo die na emfa omo test me die na o positive na doctors from Saka Jen say edro bi wo omo mema ya to sa adro no enye sa aka ya to sa adro na on next time on timi wo biem on yem krampo na talk no wo so sisi sa adro no ye yan toy kopim ene edro no yan toy na ono so jimjim no ho na okọ na baby no enti ofa akwala no edwane free wo fie ho no ode ne ko hen ode ne ko slim office slim no na de akwala na dwane ko na busi afọ mo no enche na okoye ne pass out by that time me tua ne sika madam ne pass out sika ni nyina o no osua adwuma no osua simstress enti wona na osan hwe no simstress me na me hwe ne simstress na me da bia chop money okọ a chop money mitimi man chop money anopa okọ awia na ma todwane asa akoma no because wanyem me pese okombia do because me nim the way e comes to here and the way almost woman no matena pinfo mo mantena mama nchin o baby me kwate no man suan yansa bi man suan yansa pa me nim the way e comes to here won mitimi ma osika no pa awia na me force me ho ato aduane ble mitimi ko adwuma kuran pa break time me to aduane afiri sa adwuma na de ble odwuma Asem Beba Dabi just because oyem
mempɛ sɛ ɛkɔm bia bɛdo anaasɛ mempɛ any stress bia wɔ ho me bike na mede ma o wokɔ adwuma twi bike no kɔ wode wo bicycle nyinaa ma no but still I don't understand enti wɔde nyinsɛn na hyɛw ɛndeɛ wopɛ wo mpo mpanyimfoɔ no aka ama wagye atom a wɔhwɛ no okay wahwɛ na ama na wo ɔte wo fie deɛ na siiɛ ɛntɔkwa bi baeɛ anaa biribi sii ana odwane firi hɔ anaa saa deɛ nnɛ ɔma nka nkyɛm sɛ sɛ ne sɛ because ɔfiri hɔ no waka kyɛm sɛ akɔlaa no ɔyale akɔlaa no yale o na mesɛ ne sika no nkɔtɔ aduro na mesɛ okay wokɔtɔ aduro kora mpo a mekora menim bɛdɛ ɛbɛboa yɛ anaasɛ ɛmboa yɛ fa no kɔ hospital direct na mesɛ ne 3 million ama wo fa akɔlaa no kɔ hospital saa 300 Ghana cedis no na yɛ wo lɔre fɛ na wode tuyɛ wo 300 na wode ma no sɛ ɔfa akɔlaa no kɔ hospital no na gye so ɔde dwane saa 300 no na yɛ ne kaa sika na wode twa ticket no kɔɔyɛ enti odwane baa hen ɔdwane baa agogo kɔnɔngo agogo saa agogo na na man no so ɔyɛ mampulsini ɔdwane firi silem na ahɔ na ɔkɔhyɛ tubu enti bɛrima no a ɔnyem no na nkasa no wo ba kumase a ɔfa wachi kɔfa no mampulsini no ɔno dwane gya no ba agogo hɔ ɛna gɛ no wahwɛ na ma na wode na sua adwuma pass out no ɔno so dwane firi wo fie no straight to agogo wabɛhyɛ man ne hɔ ɔbɛhyɛ man no hɔ hey nyam se anka no korɛ guess deɛ ɔmo nka no korɛ ɔmo nka no korɛ koraa ebi sam okay ɔmo nka no korɛ paa me kora metime dwe no koraa na mente aseɛ ɔbɛ deɛ ɔnte aseɛ adan enti watumi aka si wo w'anim sɛ akwalaa no nyɛ wo dea waka si manim sɛ akwalaa no yɛ me dea na wopɛ me anaasɛ wodɔ me nti na wode saa yɛm sɛ na bɛmaa me no nam sɛ dabi and beginning maka kyerɛ wo maka no kora no kyerɛ wo but still ɔnte aseɛ koraa ɔsɛ ma mekasa yɛ me dea adan okay sɛ yɛ asɛm wɔ yi a wokɛn abaayɛ no wode ato n'abusuafoɔ anim wɔ sirim hɔ n'abusuafoɔ nim issue no koraa ba ɔma nka hwee adentia because omo ka say girl no wan yadeɛ so girl no wan yadeɛ no e kana me bɔ no nyina no omo ntua me kan man ɛyɛ sa akola no ɛyɛ boy ne dia ka me kan omo ntua me kana akola no yɛ omo dia because me na me yɛ bibia so me kana omo ntua akola no yɛ omo dia sa ne papa no nkasa no kan yɛ enti wɔka saa no sɛ girl no oni manga hɔbɔko hɔ no mu bio wadwane aba Asante mayi mu ɛna wo nso wonnim exact place a wɔwɔ menim hɔ na woyɛ dɛn na ahu sɛ mampurusini no abɛhyɛ de nkyɛn wɔ agogo ɔno ankasa kaeɛ wofa me phone sisi a ɔkɔ a WhatsApp profile ɔde saa boy ne picture no ato so boy ne picture wɔ me WhatsApp profile sisi a ɔno WhatsApp profile sisi a na me step mom so wo ho no o frɛ wo sisi a wo bɛte asɛm a wo bɛka kyerɛ wo because omumienu na etifie na ono otimi firfie na adwane akɔ ne baabi me ni fie to o frɛ me step mom sisi a wo bɛka kyerɛ wo enti wo de sese de wo hia paa yɛ de me hia paa ne sɛ akɔla no me anka sɛ awɛ sɛ akɔla no yɛ me dia so e kana me bɔ no o me ntua me kama me adenti na wonim from the beginning sa ade we enya me dia no wanfa nto na busuafoɔ nanim na wo twɛn ya ma ebeduru sa mpempenso we the way omo kae no omama me pressure because akwala be at the age of 20 de omo ka bia wotimi onni hwe ka omama me pressure sa na me ye din because me nipa me mpɛ kasa o ye me bibi kura na ya hamia na imam say me mbisa me bisa ka imam so me mbisa na me yedin because me da na me sori anopa na bonfire ejima na ehia me ni obia time so ma e fie wo no sisi akura mpo no me kura sa fie no kura me mpa fie na asem me ankasa me fie o bebi a me firi no me mpa fie na asem just because of the treatment omo de family so no we nipa
me so me nipa na bisa wo se aduane a wo be ma me aduane adi aduane wo be ma me aduane adi wo de praia etwa aduane a me no sei wo de half ma me sinabla na wo de half ama me aden me ekna man praia de platform no boy no nie boy no ono ano no when you broken heart on boy no ono ano no Isa yes sir when you broken heart on papa girl no now penny pa enye obi na be ka kire okrampo aho ono ankasa ye awe se me pe no ono otimi ka se kan ye mia wallahi onim bebi a o na me ye din girl ne kan sa kire o sa o kan sa kire me omutimi ye na bibi wo kura e o fie no na o se o be kasa be na me se da bi nya wotere enti wa enka enya wa nko onim baabi owo no e na wo no aye o sa de we na wo ye da na hu se boy we na ye ne boy no ono ankasa na di sa de picture no ade atoso boy na sisi a boy no okọ a oye na start this start no oye na short crampo o view a bola at the end a boy na ankasa full picture wo ho sisi a okọ start no wonom no ko hwe de o de toso no boy efri bra odwane free wo fie di akwala ne ko ye no wo afre ne na kasada me fa nsa wo kwa adwuma mu o bae no ge na fa akwala na adwane wo frɛ no de enkomo na ne di de na o ka kire ma frɛ no na o ka kyem sɛ sisi a oni afie wo no me biem na aden na siye wo ni afie wo no biem me so me ni fie me nim de siye na o start kai sɛ omo omo like omo wo akwala na omo beto no din so na ma fo omo se omo fa chance ko sa nsuo bla na ote o yanko na omo kasa sa na nipa na o kasa ho no o ye pain o wa sore ya wa ye na o ye ne se ya na okọ enu anu no me ba na me frɛ me ma me step mom no sa na o ka kire me ha wa ye ne sa na okọ ewo amanfo wo bebele na maame no so nya abotre wan kasa na wo sori ba afie maame no ba afie na wa frɛ ne me maame ene den na ye bedi ana se ene ye benuane na maame bisa se me ye wo maame obi a wani nsom no obi a oni nsom no o me ye wo maame ka me ye wo maame a wo ye me sa de no ana se wo mama fele wo amanfo mo me na mesoma wo nkɔ a ka chem se wo nkɔ a simple understanding. But what now? Oh, kasa now ye o pa for me now ye will say a chese day. Me na so me hwel. A chese day. A ho na o ka che me ma me say ka o no kasa o man friend no ma me a ono wo no ma me wo fie obekọ. Obekọ na oteta otam ne nema koye. Sana ge ne ka kire na me so me frɛ maame no the same thing na maame no ka kyerɛ me okay afi mi enhwɛ okɔ ɔse yɛ oba ɔde ama wo akyire yi waba behu wabɛka kyerɛ wo sɛ nyɛ oba enti sese no wo wahwɛ no wawo afi no ahu sa akwala ne papa ankasa nie enti wɔde ne kɔma no na we wɔn ne fa wachi wɔ he fa na we nya no ɛwɔ silem na wo ba kumase a wo ba ye adwuma that time no ne boko ntɔkɔ no ɛyɛ wesa na ye nyina ye de yetimi movie ye kɔ ye adwuma mo so ba ye ho ba ye adwuma because yetimi kwarale yetimi mingele what you say but ntɔkɔ no ye wesa na obi ha dwane firi ho me say no me mention you me mention me ye construction work papa but unse mention for omuntina one place ye kɔ up and down sa na ono so minim ejima obeye ye horom na otumi nya ge no wa bre o easy o wa bre amanfo to me ka say hey that o man hu sa de ne kura ye boys and young boys na we area honom that me do girl ne pa bebi a wo kura me wo si me do girl ne pa na eya me for tro minim de me ye because ono say no the way the condition it and answer the condition of TCC no and new can say we man e na dia ne kuma be ye ne basa and answer agenjen it me man high blood pressure what you say so every time bia me ye ne boko because me pay asem bia last time an ne kasa ye da be
me no kasa ache sese ono nso mfrɛ wo ɔmfrɛ me so memfrɛ no enti sese wayɛ ne ho n'adwene sɛ wahwɛ na ma na wo ɔde akwala na kɔma ne papa wo ka wo boy na enhye saa no ayɛ n'adwene so ɔka sɛ ontua sika bi ama wo ɔmfa akwala ne nso ma wa obɛyɛ dɛ hey saa deɛ ndeɛ ɔka sɛ ɔntua sika na akwala sɛ yɛ me deɛ minni hwee ka but Awurade Nyankopɔn ɔbɛyɛ bibia ɔba de achi ame bremuna isa guy na man broken heart ya mami ya meraho boy ni and again nso san de no asan ye ono again status o san de na etie for boy ni nie wa ka kire o da say boy ne ho efes no nti no o fa wachi ana wankasa boy no kra me nimno enti wo ba ye no ge na ka kire o say wachiti ana say obi na ka kire o say ge ne nkasa because oya call na mitime friend na what time say me friend na jona oya call if me be 12 to 1 wo na wo wale no around 12 to 1 no am for da wo tshedema ye call me kura me nim the way mine say yin hunu na man say friend back biem wow okay mompe emfonyini ni nyina mfa ma wo mo na ye de begu so obo krachi say use usika na woje enya sa tenase usika na woje ohun yeah endi usika nyina ododo ka dodo say na wabo say na woje me via me calculation na me kan na 150 million na me re hwe no yeah 15,000 new currency no enya sa yeah okay afei yen hwe ni say ebreben ebra wo free wo fie ho no okraw ana wo frel ebreben na hu se wo free fie ho get there me o free fie ho no na me frɛ because one o free na frɛ me ka chese a oni afie biem na me say e ba na o free fie ho ansa na wo ka kire wo se wo free fie ho o free fie ho no asana wo frɛ me okodum ne busia for asana wo frɛ me because o free ho no kra me nim se wa free me anka me nim se o fie afei ebra edi nkan no ana untu kwan no na wo ne no te ho se empena nya sa na wo se na busuafo nyina anim no na utu kwan koye na wo san baaye enti wo baaye de onim se wo girlfriend dada na ane na betena ho anza na obeka kire se wanyinsan na brebe na wo hunu se woni obi fufura atwempena ono no me koye no na wo yesa o ka jam se wanyem no na me se me no da once following week now, not even up to month, week. Now I catch him say how can this be possible? They said that could mean more bar. Minim, but the way on also because obi timinyema 1 month, 2 months as an who say wanyem. But wo yem no na me ye away me ye away wo na onim the month a wo de yem ye. Na the day wo de yem ye. Kopem sa 2 months no. Na unim say okay sa man no wadwane agyaw onim bebi akọ me bae no wa be ye me style bia na me no dae o bae wo na ba wo nchen mfa say tisi a watu kwan wa ba wo na ba wo nchen ana wo na akọ ne nchen kofre no kwan be na mfa so a utu kwan bae no muhia me tu kwan bae no na omo bo jams omo kromorm no na me koye na ko jam me ko hia no honum no wo na kushia no jams na se ne ye di nkomo the following 2 days na oba me ho fie enti wa tu kwan wa ba ye bo jam enti wo tu kwan ba ne kwa de won de nka wa amfre no na me tu kwan kwa mitimi frɛ no but ono wa adwemfoforo o kire enti na wo ba ne nyina na nim se wo mpana dada wo ne na ebetena ana na wo ko ene de na wato adwem se nka wo ne na jai ono nkasa because me de mempe me kofa we da bia na ya asem anase omoma o stress da bi o stick one place a stick wo sa na metie o enti wo ba ni nyina na nim sa wo mpana a wo sa na beto mpana train so exactly sa o exactly na wo ko ya na wo mane no
me kwa no everything bia ono me kura me confused enye confused nya abose kafra enye confused me say on say utu kwan a bia na o mane no ntina ma ne ko fa ba ma foforo na ne ho kire no ntina me say utu kwan no unse say o girlfriend o utu kwan na anda so ne wo hode a wo hwe no say be send this camera no na me bisa we yeah me send this camera no every sometimes but unse ho kire to me buy anytime bia na bisa ho ye crops o plant green pepper and a tomato fine sa time no o yes ajima na obetima plant tomato ene na esa yini ene akọ produce fruit ene na o sa ti sa de na kọtọ anya sika de ama but me ko plant sa na na me ntina me bo part time me ko by day so mbe ye me master na jima day na najo menda na me san ko ye jima na je se mbe yin sika ya den ade ama utimi ni no edi nkomo wose ye den na ofiri wachi kofa ba ma boforo bibi sa utimi ka kire o because of bam there some of them omo mentality in there well complete Matthias here say utimi ni di sa nkomo no say e bia wo wan kasa one ne kasa gusa ne sa de ntine ma ne fa wachi say me akara me awa say minni ho so obi dada na straight na obeko enti wanu amu de wa ntimi amisa ne say e den na ofiri wachiri yeah man bisa no because the way on here utu kwan no di mfie say na oche say boso me say me true kwan be one okay yem fan say 1 month na me fit voter region no san by Kumasi ha be share galamsey no so galamsey yin na you san call back to yi ho na 2D be say ya san na wo call back be how many months so me ko we no ani Kumasi de ni nyina kopim say san call back to okay be yem fan say 6 months no 6 months na me san call akwada no so otu ni din ekwa be na afa so otu ni din yes akwala no ye wo no be ye wo no 5th June 2022 okay date ni nyina we ya de 5th June 2022 na ye wo akwala no so akwala na ko du be we die na ko se tiego papa de eri 1 week time na me ye den me ko ka kire me papa say sisi ya de ye wo a newborn baby so pesa yempe din mano na me koto kola na me fa sika 10 cedis akoto bese eno afa 10 cedis okay and they akọ malam no na malam se ye de oje na wadamase na oyi din Rashida ade amame na me beto akola no nti ukoto akola ni din no akọji din na wie obae wode de ne ka ho say akola na me ko je we ne ba no okọ abusuafo de na ade ka ho de tu din no say na moye no yes bese hu mo mamre no o wala ba na like onyem na oyan wo ye pese o twen o de say wa wo awie eno na ye ka ho asem o wie no e wo mans o de be free o dem wow asana otimi ko ye no ho ade complete okay edin no de obo ma mentafre wa no kakra wo kwaji free malam ho de bese any 10 cedis kwaji free malam ho Rashida no ba ya na de man no enti se ebia o de ne ko ne maame mu fie e de ntoma bi ana bibi ka ho ne koto din no sa de no o wa chire like so o wa wie na me kwaye sa de no but e wo time e wo time maame ko ankasa no mpie o e wo time oba pie so opie na bibia ye set na yente se ne ho na mi na ye ne ya ne bod ne ye active na ye simi ye den ye plan sa de no but e didn't there a mass and compulsory say akorantimi ya din before sa the memory no okay enti se sie e da twatwa on ne kasa ye da be get no crampo sisi a memfre no e da on ni kasa ye twatwa me gase ofre no okay the da be se ni yeah but edu be 1 month ni na ne kasaye enkomo be na ni di na se na okaye o kasa me basa o say ebi ni say yes because me say no me nipa me mpe kasa o but me frewa adia me pesa o ti ase understand and ma wajine bie kese but me timi fa understand where some man but still on pesa o tie me na je say okonya ne boy dada no so bibia okay amano
na ore fi se di asem no kai wa frɛ no de waka ansem bebre akyɛ ensem bɛn ya na wɔka kyerɛ wo so me frɛ no bisa se ade na ba na agene na waka kyerɛ sɛ akwara no yɛ me dia ɛna wɔka sɛ ona aka sɛ ona ankasa ka kyerɛ me sɛ akwara no ɛyɛ me dia because me ankasa nim sɛ akwara no yɛ me dia na me ka me ankasa nima adenti na wo enokra na me dika ka kyerɛ obegin no wanti ase aho na yedi nkasa ne ba no ebegin ma ka kyerɛ wo so da enti wodi asi nanim sɛ ɛka wabɔ bia wo nso wobɛgye ɔno ankasa yɛ awɛ ne ma se waka kyerɛ no ma ka kyerɛ no ɛna wase sɛ wanka hwe because ohun sɛ ɛmfa no ho wobɔ ne sɛ me ka kyerɛ sɛ me ka no deɛ woka kyerɛ sɛ wobɛgye sɛ 150 na mbɛgye me ka because mempɛ go slow na kɔbra kɔpem ɛnɛ mante o makasa biem okay 15,000 Ghana cedis 15,000 okay enti afei deɛ sisi a wode de hia wɔ ene usika no ɔde ma wa ɛno ano no wo akwara no so mfoni ne wɔ hɔ akwara no wɔ ne picture bibia wɔ ha akwara ne picture so ɛwɔ ha girl ne picture wɔ ha me ankasa picture wɔ ha boy ne picture wɔ ha na sɛ wa deɛ wo na ate we yes bibia wɔ ha so ano yɛ ka sɛ wa wɔtena ofie dodoɔ sɛ ansa na wɔwɔ oba no bosome sɛ 2 months now de buy no 9 months o de nya kan akoma to yam nya abotre wai ne broken heart na no ɔhyɛ nya abotre wai onyem yɛ na yɛ wɔka kyerɛ so wɔne onyem no ɛhɔ ado ɔbɛtena ofie odi sɛ yansa na wɔwɔ oba no onyem 2 months no odi be another edition yɛmfa sɛ 7 months account ɛwɔ ofie hɔ ɛwɔ me fie hɔ ti wɔnyem no nyinaa na wɔte ofie hɔ yes but that time no medical na doctors for ma ka kyerɛ sɛ ɔbɛwo May moti asɛm me kana ɔse ɔbɛwo bɛyɛ May so mo excuse no on titwi yie nti mo mfa nkyɛ no ɛna obi a won titwi no asɛ anya broken heart no wɔka twi ɔbɛyere no akeka akoma no mom ahɛ ase yɛ dada yɛ de yɛte ase yɛ ɔmo so ɔbɛwo bɛyɛ May no na ɛtwem ina ko 5 June no so yes no o fa him say na o twantro man say e we na him a o kɔ ne fie a exact time say o be wo no e be pa wo ena me so mbefa kwan so mbefa asana wo tumi to na bisa wo e wo na wo kɔ hospital say wo kɔ wo na ka wo awu a wo kɔ sɛ wo kɔ wo na wo kɔ wo hɔ no ma hwan fie na wo de wo bɛkɔ na yie no hwan na bɛyɛ ɛyɛ me ana ɛyɛ me fie na wo bɛba bɛsie no hɔ no ma enti wo die wo fa ba bi ansa na wo tumi awo yeah wo kɔ ye bibi yes me kɔ hwɛ ne ma wa akyire nya sa nko ntumi ngo ha ko bɛ wu kura enti wo ye we nyina de ma no ne ma no ɛna still a wa ye wo sei onankasa me kura me ntiase wo wo ye no so di sɛ wo fie hɔ ansa na wo kɔ wo dwane no akola no kura be kasa o benante kura mpo ebe sei odi be sei o wono odi be 4 months 5 months ansa na ofifie yeah ansa na ofifie no sisi aye kase akola no hwa wo ha mani o ko 2 years no 3 years sorry o ko 3 years 3 years enti ada atwato ohu akola ne da bɛn 5th June 2022 but sisi ale akola no o ko be 2 to 3 years enti nje sɛ akola no free so nante ye ne ayikura hu hu biem ene sɛ hu no kura hu no sisi akola no ko school ho no otimi de akola no picture atwa ne start na me ko sisi obehu ne bibia na ye ne start wo hu yes me ko view nyina na me ye din ya view dia o yamba sisi wo confirm that time ko ne ma hu akola no biem akora na wo board ho ka no ma hu ne biem obi a odina ko to adwumam
adwuma nkora no ne papa na di na kɔ adwuma no but nyinsa ne ba ye no mse ne wo na hwɛ so hwɛ no because ono wa be nyinsa no enti wo na hwɛ no na me so nya abosre na me hwɛ no enti wo betena ofie ho nyina na oda so kɔ adwuma na oda so kɔ adwuma oso de ne bicycle nyina kora ma no de kɔ adwuma odo bicycle ma na no de kɔ adwuma ada mote ben ana mama na mote ben area ansa na wo hu no ye te ben area ono wo boko o alelo na so boko manga na yede kura usi e kwa be na afa so usi ano te ye ben pa na mse yede di nkan na yede na usi ano wo yede jams senti o se yo ope jams fa o komo so pa me kura me tonyo sa but that time there yet me ko show on na e ba sa na ukosi ano etina unim ne da na me nim ne da o ba ye nyina ye te ben anti Thursday a usi ano no yede na afa de okose ne pe kwa be na afa so Thursday no na oboja ma na wo sa se na ye ma ye hwe ho no bia me kura mesa no obi abo nwom de se obesa nti wako jam na aye dey awona mi ko si ano nti wa si ano se jam na ma bebre na bae nti ye dey na we na wo ne no ekoye ye hwe ho no City and a pa, cause no, I can't be. I had the host who grabbed yesterday. Yes, Basana, who's a jam, sir? How would you for be brave? So, make a hoon and names of Miniaji. Na me friend, no, I'm in a dim como, not yes, here back come. And no. Okay, the Adana Mosai, Mummy, no Mosai, and our first day, no. Wasakura sebe wonim sachel ai ani adane de ani edi na say ansa na adene ba ofie sa edi na say uhu ne di na say na adene ba ofie be 2 weeks now 2 weeks na yeah ana okofa no de ba ofie yeah sa okay Evelyn Ahoy ose nana ya Krobea Asante awiei ma menchi achiamo na menhwe sene mumpomutie nyankopon hira mo pa nso Evelyn yenso yedase George Asedu owo United States of America en was ya Krobea Asante uni utim no yedamwase ene adwumaden a monso mobo nana Krobea de Roy nie ene we the Mondays edition educative program ene Obama kache ewo medoma 2nd Abbas Junction tofo Ami Franklin Mary Dowity yenyina ye twahia ena ye tiemo ene Gladys Tano odon so join ye wo YouTube ne so ene wo se akraya Krobea Asante awiei maye momo abaso ene adwumasono a monso moyo edeboa adasa ene awia na Krobea me ne masalasa awudu dusu yenyina wa asuofi asaman asaman new site yenyina ayenso ye wa ha ye hwemo Frederick Asawi bediako ose ejuso echa krom ena akra Krobea yenso ye wa ye tieu na ye sign so ehwew ene Paul osei owusu ansa ena ose akra ya Krobea Asante me wo Frankfurt Germany ena wiei menso me hwemo yesi kyerɛ me wo nyonko na menkyerɛ wo suban ebeno no akra Krobea yadamase enawie ye kamo ho yate nana ya Krobea Asante menso me wo Norway ena enawie menso me hwemo akwasu asanie osa awie ya mo ha akra Krobea menso me kamo ho okay yenso yadase yate ena Isa Muhammad ena ewo yanim ha wakomoso enu akosia oba asedie mu onige yakeka ma ate ase wode abaye ya bafie wabefa ne sempna ya wone ne te watubata afrisrem wabesia ko Volta watwemu aba Ashanti abebo gala kakra wadi be 6 months okofie baka abaya ne sande ne ho aba wawie ya ge ne se manyema mawo meanwhile odi akwada yi kwa yaresabia me kotwa ya ebre nyinsan na du no na chese ene ne de ne ntali
well abaya na busua de pressure si ne so se opew ompew onu ne enim no enti onhwa abaya no abaya na dwuma wosua nyina busua gya abode so eno ono na ayesa ne o ma nyina mpo ne base krekora wono otwie no ode ma wo sa abaya ena ade kwadwuma wahwew ama wawo awie akwada no eguwia ne nante kwa so a dako okwa adwuma wafre no se akwada no yare me pese me ko pharmacy ko to aduro se da bi gi 3 million fa ne ko hospital preko se no gi 3 million no dia ilore fe bema oni no fa na chi ewo esrem ho no ono na nyimo no enti abaya na sua adwuma wie wadwane afrisrem abese kokra ne ho ewo agogo asante achem agogo akɔhyɛ ho owura yi sɛ okay sɛ dia mempene to mpene no a dia ayɛ no mahu sɛ mabregu na mmom meka mabɔ mahwɛ obi nyinsɛn abeduru saa mpempenso a wodi dwane no mede kyɛ nye yi 150 million muntua mfama me sɛ yɛ yi a yɛ ka sɛ abaya no de wadwane enti mo amowo yem Facebook ene ye YouTube ne so no mon join me na abaya no yenhwe nanim na yenhunu sene ote owura no mebo ne din ankasa emfama me na menhunu na fei owura no a wadwane kɔ ne nkyɛn ne nso omo ne din fama me na yenhunu de adofo ne adehye esese ye yeto aso ena wia mibusa wo voice note ni mu sɛ owura yi ubetu ne fo sɛ die asie no onyae manenka na 150 million na wo ka sɛ wo hwehwɛ ge na gye afiri ne ho no onjae mfa nkyɛ no ana sɛ ubetu ne fo sɛ ne wonyemo ye no ofa akire kwaya amamra ansa na ge ni tumi awo no wonfa saa kwa na aso bi na emia ge no sɛ be ya ode de 150 million ebebre no de afutuo na ade be ma no awiai ubeye o voice note na ode amame ewa Asem Beba Dabi number iso Asem Beba Dabi number no ubeye o voice note na ode afaso de opesa wo ka kire krachi no na waka de afaso na mabo ewa afidie so de amawo eye 0536 22 2554 0536 22 2554 oya voice note ne faso ba meje abaya ne friend say abaya no friend Sharifa Atene Morago Sharifa Atene Morago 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 ena boy ne nso ye friend say boy na minim ne din ona so e mamprusi ni no girl ni nso ye kusasi ni ena won so ye kusasi ena okofa mamprusi ni enti se mamprusi ni no abeje oge mamprusi ni abeje kusasi ni ge ni nso ye kusasi o mamprusi de swag abeje kusasi ge asem na no ayesi o enti boy no pa me fan se wo hia no me and you pa oh boko die ntokara boko tokara die ma bia buafu amene no sia krampo a me yankopon ni o me yene hwe me ni hwe okay mate enti abaya no Sharifa Atene Morago ono na waye krachi city momra Facebook ne so ana YouTube ne so se ye ya waye oru ane saade no wadwane enti momra na mmehwe especially mo am wasante achema agogo eho ne yese girl no wadwane abehye enti de waye girl no saade we no me de ne beto so na me de boy ne nso ye mamprusi ni boy no me de ono nso ato so because say wadwane akwhye ne nkyɛn na mode mo ani krotua wisi ehunu bi enti bra Facebook ne so ana bra YouTube ne so hwehwɛ Otek 102.9 FM on Facebook Otek 102.9 FM on Facebook hwehwɛ
na bɛhwɛ awura no Sharifa Atene Morago onie ɔne da so yi wei hwan dɛm no me dem na baabi a ɔde ne kɔtena ayɛ no enti Sharifa nie gɛni nie ɔno ano no akora ketewa no na ɛyɛ akora na awawo no ɔno ano no enti mesra mo sa woba Facebook ne so ana YouTube ne so a oyin social media ne so no girl wei ɛna sesei isase ɔgye 150 million ɛde afiri de hɔ ansana wagyae bibia mu amanaka abaya no ɔno no afei mamprusi na abaya yi adwane akɔhyɛ ne nkyɛn ɛwɔ asante akyemagogo no mede ɔno nso ne mfonyini no ɛba beto so ɛde amamo na ɔno nso mahu grandpa ɛwɔ makom ɔsena na Krobea owura yi mɛka kyerɛ no sɛ mommoa no paa 150 million ɛma ne mfa nkyɛ enough is enough nana ɛma ne mfa nkyɛ because the abaya na yɛ no akora Krobea ɛnyɛ ne kwan so no Fendi crank ɛna ɔse kaish nana Krobea broken heart na no ɔse boy ne hwɛ sika a wa waste wɔ gɛ ne ho a ama no de ɛbɛma no ɛda so kye no still up till now say wafa gɛ foforo dabi na wo mfa gɛ foforo omo yesa na mesuro usuro mesuro pa wasuro oba papa black foreigner ɛna ɔse akora Krobea menso me wɔ buagya ɛna ɛna yi menso metie mu krachi ka kyerɛ ne sɛ ɔsɔre adɔpa biaa ansana ɔbɛkɔ akɔyɛ n'adwuma no onyi mmerɛ no bi ɛwɔ ne bere mu no ɔmfa nsuro ma ɔma n'ani na hɔ na nantwi seminars ɛna ɔsɛ bra kusawate mo ani na hɔ next time because abaya no the moment a wo ba ya anka wo te sɛ wafa wachi na sa tam na anka sɛ opam no kra efiri wachi nanso ma odo esisi waso ɛno na aye wo sei ogoro mensa no say please nana DNA for him no we dia ono won pre akwada ne ho they say won ka sa akwada no ye ne ba ga na tumi aklasi so sɛ akora na nye wo ba o se enye ne ba enti we hu hia DNA bia ehu hia David Asante no se a enti adenti na abaya yi they say wo dwane wo dwane sen adenti na se so dwane okay are you ready na yenhwe na yenhu Dr. Mankwa akwaba mene Dr. Mankwa enmo enkomo kakra awurade fie heba center monitua se eduru juada se ya papa no ba na obekere yen de ye Dr. akwaba yaja akora na umpom to say tweri ampon kwame basari fina dawroma good ahoden wo pa ye danyankopone ase ena ye juada bia ya san hia ye hia yi fa ye wura awurade fie ni mu na ye hwe ne pe wo akora wo de mede wase ma do tiefo ase mede wahwefo so ase good na ano pawie ya ma me bi ba me ho me bebe ya o se friend ma me abrinsia okay o kono chirase wow wase me ba me nchia o man papa pia sida bia bi ni ku ha pia ma me abrinsia wo kono chirase okay we was wording chakese pa me genesu ebru na e ba ne se nso anada bia no misre nyankopon nhira ma manfo a omu ma me ho nanso omu fa number no obi hia mo a no adirect me say akurada no obi di me number fra brochire ma obi ma nipa ne ba me ho wow abrochire ni o no afa me number because of say e aduma papa ma no sure ono otiga na han temi nkan so ono atemi nkan wow me number amano ko papa no ho no mo awo
Safo nyina mesre Nyankopɔn nhyira de mo mu. Amen. Nyankopɔn nyom kese pa. Amen. Na bro nya aduri de umdum sabeso mbia no. Awurade Nyankopɔn nhyira obi ansa na adwuma so ma no. Amen. Amen. Akra transit ya na dan den nyina na duru dwada mo ba mo se ne Dr. Manko ba de kubutubutu radio no ho tie no. No kwasem adwada duru se ya na yen so ye ba ne amanfo aba ba che wo mo tomato bi wo mu ni padua mu no. Na ya ba ba kire eno ma papa ne a kire mu kwampan so mfa so a Nyankopɔn be so wo mu. Ye transit ya na ye de number ne ba betudwa. Me so na wo ha wo amane uni wo ha kra se beto da hia da fa number no na ebia onipa bi hododo no na se wo hia moa bi na akra nkro bi to no so na wa kire na Awurade fie ba center. Dr. Penyina me da Awurade fie ba center na me ka se frem Dr. Mankwa me free ba bia mfiri kuma se koti he ya nkwanti ya wa na mfiri me kya wo therefore se Awurade Nyankopɔn hyira ne pa. Amen. Na akra ya transi mi se ni ba bia okro no mbosi Red Park aho ne butu edi edwuma se bia be sika yetia odi obafo kronom ka no fo ka na ka kire do bani se obesi kronom station U10 so atwa kwa Rural Bank nanim usi across kwa no across kwa na praja fo bi wo ho de busumso mu nkire obosi taxi station wo kwa de ka se wo kwa Awurade fie omuka se ho na ayaresa wo good ya de bi su mama good number na mdi utudwa number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akrada bia me se me de me class a etire de me nkasa nya ho ko wai kokrumutie insana ho mopo ko ka nya accident a so nya ni tire didim because on titia on trans on Saturday abe trans last week nipa mienu ba ho ba GT ade aduro no bi ne di 3 days na abas body na eden omo de ba pa na ba kokra so beba ba tra no abeka ho asem se we take the fake beer ma because of some see dum sitie no ade anya papa won ka ho asem enti awura no kra se me ba me nchia wo ma no banka me ya fa wo so chere enti akra se o tiem ne se o tie o ya ti ade me mpen ketenkete me transa me ka me pe ade kura nko de wo so ya enye yi mitina me ya che ada wo mama bi friend wo se ne baniti ya de obon ka 600 million o wo so ho side of frame na so ba Awurade fia otumfo Nyankopɔn na dum nintino ebe na dura manako na akrade enwanwan so obu obeba kra ne de na enoma bi ne de ayire no huhum ye de ababo ni trim ni nyina ba Awurade fie ba center ye trase se kyene brase ye trase a ye wura honhum fam honam fam na ya na nya brada nko obi tene se onum se brada nko na ye trase da bia ye cancer eno ase ma bi ba ho anajo ofisi okwa adwuma wo mpon tema de so ofisi obetimi abana so okwa adwuma ngomache a wodi opon adwuma na de oba Awurade fie ba center ho ana mewo no be trase ebe wuram cancer ya nyiska uba bibia no ade ebe gisika yo ya de no nko aho de ebe gisika ena da bia me kase ade no se bo ofoforo a ne bo nko o ma ne chade aba a obetua kase o o mu ne nam sa na akoda ne so ada ne so awie no afi na no obeba waba awie no akose ne sika nyina awie no ba on say du ana ya de krankro o ne yesu obebre ho ho mfa na na atumi ya otumi ya adwuma wie senye mi nkun kwakwa amaya mitibisra attack ebia so no enye nze nipa na wo gini no ye de ni bra be da beso enti utiem ya de na bo fofra emfa nkwane na mo nkoblansa wo ba ntama wo no ye boko na mo di kwa na mama manfo ko twa o ma ko twa abewie na ba Awurade fie ba center akora ne enso e be charge ne enso ahwe wo ende ya meka Nyankopɔn kro gitum because obi wo hu obi nso yede enkeka enti ya trust utie mi so wani ya oya tutumi kabla Awurade fie ba center mi si wo ma bi no oba me pa mle wo ba mo no obi sa dog na video me ka da bi no chifim no ko ye nkrofo mi mo obi din de bobo din mi modin mi wo hwa na fefrefre oba ye enani 4 days obo was doctor ma hu se sa de be wa wonyi ni ba se ye nso no Nyankopɔn ache ade obuosi asase wo so na ni na ye fitefita ma ohu bibia na ni aye kokokokwa wo posa ase nyina aye tum ni nyina aye kama wow oba ye hwa ye tirimu nya den abura no be se o ye dodo me kire na duro bebra no me kan na duro no ba so
ntimi mfa nto bi timo sa wo yes ana mse ana mete because o che no wo se wo ka kire Yesu ma yenka nkire ne wo ha mu wo ka ne dan tifi a yempie ne yenka enti aduro na ba ye ntimi mfa nsie obi na duro ba ko no omuomu aso kote aba na oba no aposa on be so we hu na duro ba ko yenso de da bia dan nyina Nyankopon adum nti na duro no bi beke yensa enti se wo tie awurade fie ba center na so wo ani yade na sa yade akronkro adana obi ba mo so kote mu na mu ni bi to nani ese nani na ye ba Nyankopon adum ti ama na duro ono abehunu ade enti se wo tiem na so de hie bi nani ya ne ya anaso wasem de mani no mehwa ade a ewo akiri obu won so wase obi wo akira me hu nanim obu wase mehwa light na rombo obi ato wo ho obu wase mani no so wo me obu wase mani so yehye me obi de yete obi so yesi bi de pressure mo se cancer glaucoma ase de medium ya bibiduro ntimi nkambrofo pina na mka no ho enti so wo sa wo ha ne amane na mekamfo ready for ba center se chena ye adwuma den fabra good wo ba ne se yade no eye bebusa se we na aye boni anaso we se obi anya boni se be ne awurade anu munyam beda adi we ni frani na Kristo ti nani wo ba awurade adum ti no wo be hu ade ama won so kane no mana na hu a ye hye watade ye hye mpabo nya fe no wo be hu se mpabo odi ehia se ade we hye me bra awurade fie ba center ne tumi ni ahode Nyankopon de adum ye no ye nso mfa bi mu a na ahonto akora wo tie me obi tie me sesi na wo tie me a sesi manya stroke manya ye friends diabetes edu na awotwe medika ye de adurance be ba be kan ye dika atra bi ahwe ye de sohwe ye de ma nipa na awotwe okokko ye test no na diabetes ni nyina akoto normal wow pepepepe ndi se wutia no kra ho ba nso anya afi na me de adome mo akwankyere e ko me kira no akoye umpo na apede ye hen mese me de apem ho sa ya de bi mo nipa kro dwene ho awonte ase apem no ho no me uba me ho abode ma de awie ma sa abo no sei mi shibi nam di bi ointment me di bi sagono ya de no ma bebre ya de awie no kura na yese ya mpano ma to body amadi mi sanya mfaso kura se body na me di ko mi scanner ba no ko timi to dro yeah enti se wuti awurade fie ba center wie ne so officer diabetes bi how titru mama kura de kan ya de enya kura emia mama sam kofom ema obi ahodwo wotuni nana keka bom obu anase ahonho no ekuro to no ase ekutwa ne nan ma bi ba mo ne kuro ni bia me kire na duro 5 days ne kuro na wu wow ye kan se se bia ye ka se bia me ka e de hoahoa mo ba bi se ahodi ni tumi awurade de amaye no entina ya ne de akukudu ye de ekasa enti se wo tie me na awia de wo tie me bro nya ekobro nya ekwa wie ye ne se odi officer wo ye bibi na nsisi so a wo to na se ye nto a obi wasan ko odum abo obi pa wasan ko obo na ontim mo ni nyina ye hu adwuma akora ye trans obi timbo se ne we nyina na aba wo betrans a wo nkam se bra ne yesei ene mo nsra akora mam na me bank on fa be 5 minutes bi nka me ho omso no be kasa na de kakra ka ho ko nsempane ya na de obi wo so otie ko na asma sorry enti se wo tiem na so wo hawa amane atutum ni kabla awurade fie ba center good mi so obi wo ho mi si stroke ka ne to 3 days oba mo be ye training wo me ho ono ananti frifie ba so doctor say ya ben sa ade wa hana no odin sa oba awurade fie e ba mo odro wo punu bi wodi bi wasa wo num bi oso otua betua e betwa ba sho nsam de na da ho abo sa page wagina ho piafo tumi wo wiase o na banchi dua de biam ka tumi wo banchi duam no se nipa na odi bo obi kro be jimi misi no so fu bi firi brema boss ni ga ja no na say na mo so mu ga ja mo ya de was media bomb plan ma hye nkom ko twa banchi dua be na ma no tro bandi wo ma no message bo hwa na comment buki ha atache no wo buma na ga na delete eno ne da ho te tumi wa awurade fie ba center enso ni nyina de obo ade ensa no nyuma na eye because David si hunu awurade anu monyam wa abodie no mu abodie ne de tumi Nyankopon de agum esoso papa ba ni nyina ni penti no ye sure ye ne da wo mu na ye sure nipa da abodie na nipa because banchi wa ni a ono mfa ho una wa ni abewu ono osiwa no opro ko ne ba bi ba ye da abodie no nti tumi e wa abodie mumra ne enso enkyerechire mu bi uba na se wo bro ho ase be ma bebre na de ko ena misi ma kyerechire ma na obi kura de medura ma kyere de ye adwuma didi da bi wo frem da masibu anu WhatsApp mu kakra na so ma di ato enti awurade fia ba center me number na itudwa me sorry afrem number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 wa wutie mi sesie bia onipa bi udofo bi
dua nya no makoda ne still de ne nane enya adwuma fa ne bla awurade fie ba center ya nkyerem se tumi ni ahoden wo ni nipa kro no ye ma na kwankyera ho tie no san sore because me see aka ne say ya biro ntini ya betena se ka no nyankopon am ye kwan ya meka na so tie doctor so na se wa mompe ya satan no atwiase no wonya asa bla awurade fie o because fie do nya duru wa wade so na so no nyankopon be so ama ho atɔ ye ho na me see aduro no yesi ni waduro ho no yesi se ya ma ne ye yam wodi twia di twia wo sa utwitwa wo no ma wo nom wo sa wo hia na cha tutu kabla wala fie ba center good awia wo tie mi a wo dia me se ka kire wo nua se agenkwa aba da bia se yade besu mama bi ko ye kwa ye ne enim die nti a ye te koda ye asa ba ye ne ye kwa akosua de ankasa ye se bia ko tra university da bi ye ko nwuram ni nwuram abode no ye ne abode no kokodi nkomo ene o ma ba be do ye nti ye fa bia de sa yade e kontem nti wo tie mi sesi ye na so de wo so wo henia ya yade na abehye wo ha mu ayese moto na ate so wa ya enko no mi ka moto akwa bi se watwi moto man sisi yen to obaji aduru ya sa moto ayetwi no yade henia no ebeda ne twa una ma ba wa ha mu obi hye ntade nkoto de da bi Australia kakraka na ehuse ya sa fo na me kasa eno kura ka wa na ma akwa akudo nsuro no sambodo na ayekete ko waji ni nyina akọ utie na so sabi o hwe o ma ba no sa ni nyina aka bo ma ye ba ko na afi na eba o de bra se meto ma ne bo nkwa beto ma wo betua kese titu ka na bra wura fie ba center bra ba gibi mema no nso mani gye wo be kobro nyam wompia wompa agwagwa no wo wa ya mmere ntra fie aduro ho antra be ma be ma nyemmere sa obu afi no anya ba ya bia no osisi ne musisi no so wantimi ampe wo ma obi apem no kwasa wo ma obi apem won say mu do abon se na wish achew na achechirim kira manfo tutu ka bra wura fie ba center bra ba gye aduro good tutumiri kabla ba gye aduro na ba gye aduro mo se wo aduro ne wo aduro ma bi ba me ho wo se tumi wa ha o ma yi nya adwuma ba aduro ade ma wo se tumi wa ha enya ha nko ne ma ba ma nanti bebre wo be ya ho ebe ma wota e ma wo ebe ma odi aba ni ama adua ba akubi ni na ase ne na bona no na odi aka ho na adi asa and I was what bomba latrines was a peja we change. What I am ready for about center. Okay. No be fa hin no aba ho. For baby as do so your background de be am direct to so say be yewura ni statu na si ketia ho no. Be duro tamana na so mo pai. Krono ma francho. Mezi mekru. Sure. O kwa de foka ni bi. O de ofo am enfrem wo ho. What foka na car na tu no. O frame a wa fa number no kwa de o frame a mema direction ni ukofo ka na wo de oso ubesi kronum station U10 so ho na atuma kwa amrola bank nanim usi akroso kwa na praja fo bi wo ho wo de okọ abosi taxi wo ho wo de okoduru anka he wo de oso kwa awurade fi obeka kire o se ho na yare sawo mame number no number 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 isa akra wo de me kama sori na ntris bo bi ba wo se ne girlfriend or friend na won for friend on fa na me tia ba na me di sugar kan ho wo we ye na o friend na no afa abre no ho asebo kwa me na so ho aba yesi we wu ko hu ye bi anka abaju so gu so be twa to ato tumi ni ahoɔden wom wo ba awurade fie ba asante hye aduro e posa ma wo mitimi mu obi nan a wati aduro so tumi twetwe wo boss ma mkɔ hwe dem busum bi ni wom se da bibia no e tumi ni ahoɔden o tweri amponya ko dia maye nti wuti a me sɔre e free kyerɛ ko bia me ye adwuma ba kyerɛ ye ntrase kɛse wo ha wa amane a tumi ka de bra ma moya de di ana ma nka wo ha wo nkasa me ni ho aduro ne da bia na ebetimi aka asɛm kro na nti wo na se bibi a kyerɛ wo so a wo dia frame yes answer your father fa number ne bra oba doctor no better as one and one e bia no yankopa ada na di a kyerɛ di ahintan di asie nyina no ora be yi na di e wa ora di mu nti amen amen medase adofo doctor mankwa no papa yi ene panyini a oda awurade fie heba center no na kumase kronom bosie red park e hona papa yi odini dwuma papa no wo aduro nwanwa sene eboa adasa e woda so ye no enya asem ketwa adanse e wo ho no edoso
se ye ya me ne wo ka sei wanamontuo na aka ehia ubetu na wo ne papa no akohia na papa no aboa wo 0241 09 3915 and 0549 20 6633 obe fresh our number we only doctor no ankasa bekasa na de wonte ase no wachire mu nso de amawo aha ye 102.9 aha ye Otech Asem Beba Dabi dwumadie no asogusu a wutie tweme na meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomodin hu hia me yie esne bibia Enti me manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Magie duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ade minim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 16th capsules. Ya manom ama kane sisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 16th capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum Dr. Time daso menye wudenie we ye kikim abna na wo ya no fa here medimo for herbal clinic asane nyina medimo for herbal clinic Dr. Tam daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no e be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yawe no bekokra enumpo ena hwim yawe no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu ansan fa no yade mebiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wonyi sika no agye se nyinsan na bawie ansa na wagye ne sika enam so wagye ne hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pejan mu ebe pejan mu a kosi se wankasa sasa wo pero na fe wagye dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra medimafo herbal clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 medimafo herbal clinic udimafo no hwa obi benya nwa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre
Future Life Smart Food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben Sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka abeyensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire hoduru a yemfa nsa wo yare fast kra oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema yemre wompemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Ewio Enumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu krasa wo kan ya wu ni ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL ni nchempe ose kwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Sister Spices abra what did dear feel dodo aden nansen en so kwadua ne aye dabroso nyenkwa ne na bomu en so fama na pa so fama na pass hey bra asamra no waka no na the secret ne say hey tea Sister Macro kofa buy onwa na wakofa Sister Spices abegato spices ahodwa Sister dia begaso eno ne me hinta semio se wo filia pontia fish kwanya fish flavor sa kukonso na oberia chicken flavor na so pese wo stew so a stew flavor
So condo beef flavor. If you pedudu to aton. And one is our beko edum pampaso, PZ, Roman Hill, Stormy Market, and a Bantama Market. And can so CMB, Ana Okanshi, Ubenyabu, friend 0243 535025, and 0279 140940. FDA aji edwedin kratwe yatum. OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4 Edamase, Yakoya, Yaba, Aha, 102.9, Aha, Eye, OTEG. Asem Beba Dabi Medino, Wasugu Sua Wuti, and then we are Kruyanso or Shaye. Mwadrin Tre, Ebiaba, Ewo Yen WhatsApp voice note no, Yabebo, Ewe Fidie so, Ediama walk, Rachi Yasemio, Se Ura no, Seni Aye no, Oma Ura no Fanimusionko. Ana ni 15,000 a walk wasem no obewura asase asekura na akwaje a owura no nkwaje good. And now we are sister spices, sister mackerel kofa buy onom na di sister mackerel e buy onom na kofa sister spices enso e de aba na sister spices yi e 100% natural nke kan wanim very natural. Me pa chow. Yawo good flavor. Yawo fish flavor. Yawo chicken flavor. Yawo stew flavor. And yawo beef flavor. Sabre ya me ne wo ka say e wo dwaso. Sa wo ko na wo ko pe spices atwa. Edi ba ko pe ne sese ba utirim. Eno ni sisters spices. Na muntie. Sa wo nso wunyanya bi ntonwe na wo pe bi atu atonwa. Oba bantima dwomu a ubenya sister spices o okoso amedwom oba Roman Hill hey uko PZ ana edum pampa so a eho nyina no sister spices ubenya bietu akoton eno na sesi amanfo to entikutubi na unsunya so mfaso ni bi oba nkran a ye wo CMB ena okanshi eho nyina ubenya biato ye number eye 0243 53 50 25 and 0276 140 940 ofresa mawiya woni sister spices for bekasa na de wonti asibia nso no wakyerem na ode amaw awie mekanfo traditional Dr. Dawood enso de amaw ena wie sese wo ye oba ana bema na wutie me na wie ya akwanya no aba mawo sawo yade daw so a wode akonante wa chinchina hoto amma no ubetutu anamo na wone traditional Dr. Dawood no ankasa abompunimpu se wo ba Kumasi Krobea mu a ejeso krapa eno wo edane a enkane na Metro FM ni wo no sa danu emu ana Dawood Herbal Hospital ediri dwuma wutie mi esikyire yade bi tatao emojabroso hawo ena wanya stroke de wato form woje wo ho enye onua woni papa no nhia owadro eye hepatitis B ana enemu yade bi a woteye unya ahotoda o eye brenko a also bi e ba wo so unya wa hotoda wudwo so semu nioma nkoye be ma wonya prostate mu hawo e ma sese ye de rubber kra na atum wo de ne yesi aye kese nti udwu so wie kra no asebe na bisane nam ho nya de pawo bra Dr. Dawood nchen papa no wadru obeye nhwehwemu na sebe ade abedane si akwanye ma wuntumi ngono obeye firi ho bema die nti asese waye mre wompam ana wo bema no nya dwuma kra no obeye nhwehwemu obeye firi ho ama wo bema no apeja traditional Dr. Dawood Herbal Hospital osi dua ma yaresa Fre papa was 0244 886437 and 0201 681 717. And now we are Lactus Enterprise. You will Kumasi ya doom as that house of Kwanes Labi we Lactus Enterprise. So per modern quality any affordable PVC pipes ne bent and now fittings are aha na binya bi. O per Turkish doors are eye kama
ope paint, chandelier light, wall light, electrical cables, kitchen sink and taps, tiles, ope WCs, ope normal bath booth, ope telephone shower set, complete shower, bathtub, jacuzzi, ope basin, shower glass, corner bath with panel, ope toilet roll holder, water closet mirror, and now water heater, ope pumping machine, ye kama, baby, a ubenye bia tosani omei, ne papa, eye modern, ne bwane da from wato, eye Latus Enterprise. Ye number nye, ujuma ye ni, sebe ya we nimbebe nyamno, je, oni wano monto kesa no bebo wao. Eye 0242 61 65 85 0242 61 65 85. Afei arofo Sharifa Atene Murago fuega yodia sibiyechi abaya no ono ankasa nimfo nyinini sesei wadwane afiri srem ya sesei baabi a waba abehye eye yesi asante achmagogo eho no waba abehye Sharifa Atene Murago abaya ne daso no oba Facebook ne so a oya abaya nanim jeje ne kokoro na ohwa eku isa no kokoro na eku no wa isa aga ne kokoro na eku no eno na sesi amu anya broken heart sa no se oba no okase ebia opese ono koso atna obegene back David onjene back entimi na osan ba bio no obekasa akwala ne ye wode a eno nso emfa se wode de be fa mawo ene se woju 15,000 exactly enti oya abaya ojeje na nono esoro no apagya kakra na odahoi oba Facebook ne so a odaso ena mamprusi boy na wonne kwotwe mpna na owura no nyemo no a ofo so de share isa na isa hwe na abusua na hye na ma na hwe na awie o sesei wasa dwane aba be hye ne nkyɛn no krache ne nso na edaso no na wo ye de na hu se ye krache wi ya oye de na hu se we no one no chiti wo esrem nyemo no ya onu dwane ya ode nyinsan de sha oye de na hu ya so ode no picture na ato so the profile na de na ya otwere gu ase otwere de na gu ase se ode ona kwala ni na na ya na status wo uhuru sa ya no akoma ya ode oya sa na o so person oya na ehime na show so oya sa na me so me ko hu ya na me yadi me nkasa me man reply bia okay jataba wa fra wura no akraba friend Famorago to so na ade no oni ahoma no so sesei ne phone no to se oba ha nyina no ne phone no off yenya no ti sesei ye kasa wadum ne phone no tunya no kra ne nkasa wa se be hoda bisa no hu sesi ana sesi no de nane ni nkomo ada wo wate sa asante achim no wo na kura ase ana so wo kurum agogo ho no agogo no nkasa na o mo se o no nkasa se wo ho no na wo ye sure so wo agogo ho de me ye sure pa sesi a o ye we a o mo kurum kasa na sa boy no kurum kasa na o mo kan ho no na eyom bia na wo be to so na we the start bia the same thing sisi akura wo ho no ada na wakọ ho wo wakọ agogo ho manko da ba onu ankasa na ka chem se wo ho no to confirm se upe usika na age ene wadwane aba santimamu ada na won faka anko agogo na won ko hwese eyampa so wo ho ana so ni ho na wokọ na omokokun wo ho no ma hwan ase anti usuro unse mamprusi no ko sa fe yanhia so wokọ ho no sisi a na omokokun wo ho no ma anaso ya den na se ge no wono nso yekusa asini na se ge no de o fa mo ho emfa no ho because gen de mbet man fa no bon ya che no na se mbet man spare no na me ye young boys ye board two or slema o be ka se me victim ba ko what you say ntina me ye steady na me nkoe no okay mate oba de acha me akra say abaya no phone edum onum nya no but adisua bi ewo asem wi mu mame ma wo ho
sima miɛnsa pɛ yo akra me da se ansa na no ma menchia ye tiefo nyina titiri mi ankasa me wofa asisoro mo usu pepra na no kwasi ada no na yakwaji awade ma no abroma isbet akoto sisi ayi de sisi ya de soromo ye Mr. and Mrs. Soromo usu pepra nti se de na me nyina na mu na me na wona ba ye nyina ase nyankopon ehira mu titiri fire service for no mo ba ye nyina sofo omo mfre chichi ni ba bi e ben ba ye nyina se mo betai Mr. and Mrs. usu pepra achi ma ware ne kama nyankopon onhira obi bia officers ni nyina awade nkamo akra asɛm a yɛkan ɛyɛ asɛm a ya krachi kafra sɛ obeyi wuyam sɛ wodɔ obi pa na ebewi ase na obeye useye owura yi kɔba yɛ nyinaa wɔno anim sɛ nyinsɛn na nyane dea sɛ deɛ wɔka no no nanso so wa amana ha no osi no sɛ esan ɔdɔ no nti ɔbɛhwɛ no na hwɛ sɛ wɔde ne bicycle ɛne na yi nyinaa ma no na ɔtwe bia sika a wɔsɛ wodie wɔde ama no ewi ase a wasesa ne nneɛma adwane ɛbɛpem saa bere yi onhu no ya saa bere yi wama na bɔ ɛka hunu na ɛma bebree ɛnhyɛ ne nso sɛ ɛma ne nya wo dɛ sɛ obi dɔwo a na yɛ ɔsɛ sɛ bi wagimi onyimi yo ya ne nya jimi ɛma ne bebree saa na ɔma adwen yɛ wɔ mo ohunu bɛma wɔdɔ no na de ɔbɛka bia wɔbrɛ sɛ ne akoa yi ɔte ha owura yi wɔkan mede ba se krama no mama no chop money ɔkɔ adwuma koraa no na masan tɔ aduane na masan de akɔma no mempɛ sɛ ɔpemfo enti ayɛ sɛ wɔyɛ sɛ nyinaa no afra ne hu ni sɛ ɔyɛ jimfo bi na mmom onim sɛ ɔdɔ ɛna ɔdɔ no ɔn sɛ wɔka sɛ nyɛ sɛ baabi a ɔkɔɔ yɛ ampan so esiremfo deɛ saa de ne deɛ ɛbɛto sɛ sie sɛ wofa wuku n'akyi ana sɛ wode nyinsa kɔhyɛ obi a wotran yɛ akɔ awɔ so a woma ɔsan dɔ wonti wasan fa akyire ayɛ nneɛma ma saa de yawo wawo wowo yɛ no watena ne fie hwa bosome miɛnsa asɛ nan o afei ɛna boy kro no a wɔhyɛ wani ɛya no wasan dɛdɛ ɔgye sɛ kro na wu wasan bɛfa no asan de ne kɔ akɔhyɛ baabi a yɛsɛ wama owura ya bɔ saa sɛbe nkwasiaka na ama ɔyɔnko tua nkwasiaka a wusu tua bi o enti yɛne yɛ saa no yɛhwɛ yie na awura no sɛ yɛfrɛ ne sɛ yɛfrɛ no Sherifa Atene Mudago Sherifa Atene wode ma mefa ne mienu mpa nko a baabi a wo bia wo tek yɛhwehwɛ wo bɛma ne de yɛnya hu nti wɔn de yɛne ne asɛm enti Atene ya ofiri hen ofiri sire mu Krobea so boko alelo aha yes waba yɛfrɛ ne sɛ Asem Agogo ɛhɔ baabi na wowɔ saa awura yi wo abɛte ne nka bia wo bɛte yɛ nka no ka kyerɛ ne sɛ yɛhwehwɛ no Wotek FM ha anya saa yɛtoa no hɔ a kurom hɔ koraa wɔnsene hɔ enti wɔmpɛ nka saa wɔmmra na deɛ wɔ hɔ bia no yɛne ne nka akora meda ase okay owura kan wakoma fato yam se yɛ a yɛ kasa yi abaya no unim sɛ ebi a wobɛkɔ hɔ deɛ ne ebetumi de ayɛ wɔ hɔ bra wo kɔ akɔhwehwɛ no enti na ade asɛm no aba bɛda yɛn yɛnso yɛbɛwuram na kwan biara yɛbɛfa so a yɛbɛtu ho anamɔ de ata awekyi no yɛbɛtu di kwan akoma to yɛm ate okay adɔfoɔ modwenkyerɛ a mode ba yɛ wɔ krakyi yasɛm ho ɛtena se tie bi ti amanfo adwenkyerɛ deɛ ɔmo ka kyerɛ wo ansa no akɔ yɛse wɔmfa nkyɛ anaasɛ baabi obɛwuru agya ne sika bia wo nwura nya deɛ mo nso mo kaa yɛ nie yo nana Krobea mama ha ne adwuma pa mobɔ lala ne man so apapam nana adwuma ne de moyɛ munim ne nde so hwɛ abaye ne abrante na asɛm no mommo abaye man why ma no hwɛ esiremfo ma dodo na because of mama mmere bi wɔ sɛ one be ma tena ontimi mfa na kyini adenti no ɔmo yɛ amamere ne wi a na ɔma fa ho di nsɛm hu no na asɛm enka ase ne sɛn wonim sɛ nyinsɛn ne nyene de ada na edi nka wo de ma no ame sɛ no wonte be ma ne nka obɛte be ma ne nka no ɛna watwa we yabɔ
mommoa no monye ne sika ma no bia mode gɛ ne bɛfa bia momfa no mfa ana mesusu sɛ monye DNA ebitimi kora ba sɛ ɔbaa no wogyime ne ho ɔyɛ saa koraa nso na akoraa no yɛ ne ba nti bɛyɛ a momfa DNA nso mmra mmɛnhwɛ ade meda ase nana Krobea, good afternoon. Chia one wabeja for ina ameka mu ne adwuma pa mu joy frame David Akwa make us free askora mampon pa cho me de ma adwin kire ne se kabo no mumu ano na ne sanka ne sika na eya so bi moja de entumi kodi baby sa nti de mesra mu se mumu ano na ne sanka ne sika e ma ne ntwemo mu kra mumu ano matamase. Nana Krobea, Mamma good afternoon, because every a boaka house, medin the say, wa. Media, my drinking now the say, boy, no. A queen be as 1 year again, no one chinisika. The gain and I drink say, won't ya? A quiet fast wa. Gain, it's me woo, you know, for Sakwan, so no fine yerano. Obituary Cadiaman. Good afternoon, Nana Krobea. So, Mikasa Ifri Kumase Avepo Junction. Nana Krobea, Asem Beba Dabi. A man of movie across everybody. Inti the Sasa Abrante on Fanche because I was here book almost 30 dear parent, Nana Krobea. We saw one share and I won't come with you. Emma Abrante. Now, man on Penquasia Burudo, Madamasi. Hello, Nana Krobea. Ya mama Juma. Pacho no bia ho ya de akra. Mse nyame adom bia ho ya pa. Akra ejankroma na ande ne kasai. E kasa free. Adwatu adomanu market. Hona me kasa free. Akra ye metima kana se onhwe na wonye sika. Sanse kwase bu ya pa. Ipetima hwew abra wonyemu ebesi samre na se wutumi de akra na dwane. Abra wontima anka no kra nche ne se enya ne bade a akra mesre wo se monhwe bebi a oba ne hye bia na monye isika ma no sanse ebeleguo na wabrego no di kakra betima kana no amenhyira mo o madwuma moye mo bye. Nana Krobea with mama ha frame bay me kasa free atonsu ramzia asema boy kai de ehu onim sames me kusasni it me free garu pa na so twege na again so ntwa me madwene mo de nko fa no fa baabi na onye ne sika na we de omo a na wofo na ekwase abu no mpeso mbu boy no ha yentena wi ase yesa. Yaw Asante, good afternoon. Prosper near Medward Genius Ramzia. Na when you also Genesika, Nisika and they also maybe a pequasi abo too much. Also Genesika. Maybe you'll be shining beyond talking on Genesika. Michio, my son Chovio. The chairman start Tony, maybe we will be. I mean, sure. Opening Krobea and Bacho, and me more things happen so to them Padama. We have a unia bema kujabukuni atonsu market and Pabwapa opening media kakra more can say a message you have man. Shen one fine chow bani da. Shen one tisikan so more ban because Obani wicked at Jumboni Gutano. And the Shen one tisuko na so bad as one tia. On for banning for baby one chinimu pa. And now probably a good afternoon. But you're filming engine boy because finish at that. But in another way, they about Selma Mungiscan mobile 150 million creation. And I go be you sell back to home pampers and this no man was relaxed and therefore more. So about Sakura, man, I do 2 to 3 years and therefore 150 million creation. But you're some Monji mobile. Now, I could also the area and therefore, Madam Marcy. Hello. Nana Krobea Nana Pacho Maho. Nana Pacho. Yamenem Nukulini. Minya Bano and Yad dear. Yentenevia say, and yes, sir. Ah, Nana. Obaka one a yan or bank and 1 a year. Ah, Minya Bay Crama Sebi. Minya Bay yan yad dear. Sebi 1 yad dear cra. Ah, a man moving yad dear.
Hey, we are to be playing Nana. Minya Bebano, one j. Minim say, Abedu Monimu dear. Yamenim no crane, Ubit me up one manaje, Nana, one jina dear. There ya. So a boba who capa, Nana, or do a fuck one so. Nana, one jina dear. Abedu Mui dear. Yamebe Yadum, one jina dear. What's kind of sododo? Hey, Nana enemre. Enemre, Ubenya Juma. Benya bibika cry kutanana, Brano wa blame. Miamino Casanana Medini. Kofi boy. And Catafla and Sako Kelly. Anakwabia, good afternoon. Diana na naba free fa. Mekasa wo Asufia Sama new site. My branch ene de break out pa na ache ne saa no. Na yeni se no betimi aye. Mo ye bida. Nisika ne de monje be ma nisika nyina ma no. Ma ne fa 10 pesos kra mpo nche. Omo sente so kra ma ne nte so. Onje ni nyina nana moni adwuma. Krobea na Yaw Asante ene na bedwafo mechia mu nyina na mesade nchia mu bibiala wotie woteka fam awie na we die ye frame set chei mekasa firi achianse wansemmere na nkoma matana so a mobobo hu na menso mepesa meka kakara Krobea nsembisi no ni kwanse yesoso cherese ya na ye nsenhunu kura na ma ni bi edie no wode nyinsan abɛhyɛ bɛɛma amono na hwɛ na koduru baabi a na wode akwara na kɔma wo bi a ɛyɛ me anka mentumi ngyae ma ne nka ma ne nye yo me anka mentumi ngyae ma ne nka ya wo check ska oba anyema ka obɛbɔ wo no ho kɔpem so obɛwo ma akwara na duru sɛ de waduru ya ɛna fom timi de me ka bibi de akyara blantie ne sɛ mu nya ma ne nka da akukura manfele so oto abofere tirima yemfere si edin kututa no so pia Krobea na Yaw Asante no abedwafo mu nkajem afternoon Asem Beba Dabi krio nyina sremo abaya ye frem ku fisame eke abrecheba abaya ni munyi sika na mabe man ezi ade wa frustrated damasi baba mema wa ha na kuposition mo adwuma pa amoye na bla na ote ho no mu no man fanche because man no mu bu e kwadudu omo ma ye hwa manfo madudu entino okase ge ni twis kan was wontu a onfa fa kwan bia so o ma fia ge no man fanche kra o di cha wasisi no ne ma no mu bu e kwase adudu wonu mse nyinse ni nye dia wa mo na hwe wo bia fe wo di akoma de ye ne dia e di kwase bu no man fanche e frame lover boy because if tekwa na misram Krobea the frame of edu because free Sabian Krofrum abranti asema working there na me de anka de ehia se so ye fese pa na se ombeye DNA test ombeye test no ma hunu se akwa na eye ne dia ampa why ne dia no answer o claim senya ne dia onya mana pe on claim ni sika nti me de me gina no me nkyirase e no da nana ojumadi adesua ene adekyerɛ kofi pokuni me first time ni me kasa fisa paase de abrantie ekan ade a esisi pa because unim se be ma no no na edie benti ana wagege na kogya no subunani no me nani aye na ya sisi ewi achi wodo akoma be ma foforo enti se de again oye no dabi no se be ma no do free ne ho a ne ho be kire ne papa enti o hwe de oye ne yi. Hello, Krobea. Ebacho your friend Angel, make us a free magazine. E kamen kwa anka bema no unja bibia maninka na nyankopon betua oba ne ka edi amano papa anya hwe abone nya hwe nyankopon wonsisi obi emfa mo obi nti e kamen kwa unja amaninka. Okay. Mate afe na jamaninka ba kwa befra. Mintumi mo nwie die
but afei da jama ne nka baako abɛfra enti anamɔne a ɛsɛ fata sɛ yɛtuo ɛde ta krakye n'akyi no yɛbɛtu case y momfa ntoɔ ma me awie yi asese yɛnya nkra bi ɛwɔ ɔboase kyekyewere sɛ Nissan Stanbic car yi bi ya ne registration number yɛ AS 7396-16 akonya akwanhyia ama nipa aprepra paa ya wɔkyerɛ sɛ car no efiri ben so ɛna ɛba Kumase na drobani no yɛsɛ no wɔyɛ call according to Mr. Ankatia, and we a very good afternoon to you, producer extraordinaire. According to no, say na Nissan Stanbic car no droba ye call. No dia kwa boafra ama sisi ye ka say o kyerɛ nipa pripra enya asɛm ketwa wo boase kyekyere. Ewie ya sisi ya de asie no. And now we are Hepa plus Pavi Plasmos non so. Eye enromi ensa. Ebenech heba fo ena this enro we yaba. Ya se wo ye oba o ye bema na wu tie me a. Akwanya no aba ma o. Se obema onane aboto na baabi a ye to ne aduro bia no. Wakɔ hɔ akɔ pese enro we bi ato. Hepa plus Pavi and Plasmos. Eye enromi ensa na se enro yi ena se wunya bi. Na se wono no mo a onua eboa ema o general well-being ejina yie obi ohodom a sebe ni nsabuo mu nye obi ohodom a sebe stroke yade abonato esikyire yade nie mogabrusuo nie obi nso srade tamwa dore na manintini mu asisi ogene ho enye onam anase ne baabi ne ho baabi wo so ni nyina enya de pawo atidi yade hawo Taford yade hawo obi nso beda sore ya wo nko an wote wo nipadua mu obi ni atenka ba akokora wo so ni mu ase dua ni nyina ye hawo obi nso aye mrepa wo mpam obi de ye infections ni nyina no kyerɛ sɛ dwene wo well-being ne ho sɛ oma o general well-being no gyina ya de aka nyina ye mfaso na aduru betumi aboa wo ama wo well-being no gyina yie ɛyɛ Hepa plus Pavi and Plasmos. Say no mi ensa we die. Eye Ghana adasa any wiase nyina age atum. Adanse ye wo ho doso. Se wunya bi nto ya onua mana moto. Ye woni nsuo, ye woni topa ye. Emu die obeto bia no ebeboa wo. Se bibi ne na wonte ase aye number. Eye 0542 778572 and 059 13 67898 ofresa homa we ya no bekasa opanyini akwaba ya ja opani bra wanim ohonte say awrad na dome hoye good udi de so opanyi pacho from akwasi frifa ufri he ne be je frifa pacho be free atwuma apemanim di asam na do amanim ha je frifa pacho medawase di de medru ha wie eye me bane ababa ya otwe friends na matu na abrante bi anyinsen no abrante mi nim anenim ma friend phone say me ni be hia na mahu kwa na so ba sa friend a o se oni na dapen ni mu no onyi ntum se oni ababa no anyim ntino already oni hwebe ya kan ofre na fe de o se obi akwa amfri ne biem enipa na so a ono so edi hu sa abrante no ono so kwa hwe no so a me sanka no friend a o de meba ende eba kyina ono so ama ebre so kwa na ekọ so ko hospital ne bibia ntino se me de beda abetwafo na mutim boa me se be ya yetime hunu abrante na chiti kwan timi ba hewe ya na mama ne ye no nipa no a obaibo ni din se one ne nyem no ofre na oso one na ye bibi da na emu mai dai enye ono a adenti na enye ono a di dra o che se ebra ababa no efre se wanyise no na one ni san no ni ye bisa achakura entosu se ewono a nimu akofa firi bi na ode ebre no nenam hwan so na obey so odi hu sa akrache kro no abrante ba ko e friend Zack ono enanam so nua no to okosra no enti komo mu die de e begina ababa wo so no betima akire sidi a ma unya no
Okay. Salamatu, oho te say. Bra wanim. Paje mi admonda. Say ya na otie, ana se onyemu ye no asesa. Pajo, nyemu ye na asesa. Onyemu ye na wasesa. Pajo. O ye die ni. Pajo mi agurusini. Ene de no fonkwan ne wo. Ene de adofo ene de no fonkwan ne wo. Okay. Eya bi wa no na kasa den. Why? Na yente wonka. Why na anyemo? Pajo Peter. Ye Freddy Peter de. Pajo ankan niseni ankan. Anwa so ni jini Peter. Kasa kesi o. Wa miye wa no obi ante wonka o. De onyemo no no anso o ka kire o se ye Freddy Peter. Pajo. Na wa musa no se ye Freddy Peter de. Pajo mbusa no wanka. Wanka. Pajo. Wo mfie say. Pajo mo 23 years. Say na ewunsa. Na 23 years na wo kwotwempna na be ma no ka kire o say ye Freddy Peter no eno ano no nso amusa ne hwe anka ho eno an say ye Freddy Peter. Pajo mambusa no hwe anka. Ote he. Pajo ti trede. Trede. Pajo. Unim ni fie. Pajo mi nim ni fie. De wanyem no unim ni fie. Na de no owe we. Pajo hotel. Ye ofe fie fui. No owe we. Pajo hotel, Bebu hotel. Bebu hotel. Pajo. Ho na no de wokọ. Pajo. Oni ni hia ye di say. Pajo mi ni hia ndi ekọ. Ekọ be. Emwa ode. Ekọ be say. Tam na mi ni hia na akọ be 4 months. Ekọ be 4 months. Kwa be na afa so anihia. Pajo na minu asu. Na mu hun no ka chon so pemi. Ana minu na bona amane. Nti minim se minu ne ka ho dia. Omo yen basabasa na ma ti ase. Wo ye grusini. Pajo. Peter na ono nso enyemo no ye die ni. Pajo si ne papa ye grusini na ma mi asante ni. Ena wo se enam unua ben. Pajo Zak. Oye unua pa. Pajo ene ebusia baako. Ono nso ye grusini. Pajo. Zak ni nso ye grusini. Pajo. Enti Zak no ne ka wo de wo ma o boy Peter no. Pajo. Wo na ye den na Peter ni hunu wa o ka kire Zak so opewo. Zak na hum na obona amane. Zak ni hu ena o ka kire Peter so wo nua ba. Pajo. Nti wo de wo be ma no. Pajo. Ena o de wo ma na mpa. Pajo. Na nyinse na yo no a. Pajo ayo no a. E ba ye no frɛ no. Pajo abaye ne ya dika kozako. Ana ekoduru o ka kire se okọ adwuma. Ana san ba fi. Ana me papa na o frɛ Peter no. O frɛ na o sianse no bofo ya koduru bofo yu si. O ba sina ko ba bi. Ana o san frɛ sianse amba back. Ya san ba ko na ka kire se ya mbantan ya ba na okọ. Nti ebe sina ya Na Peter no wo frɛ wo. Pacho se de on frɛ me. On frɛ wo. Pacho dabe. O si min se na man frɛ ne biom. Na nyense na nya ne dia. Ade nti no se nya ne dia. Pacho na min timi. Esese wo hu. O papa frɛ no no ka the same thing. Ade nti no se nyinsa ne nya ne dia. O si nyense na nya ne dia na mse mani ne dae na me bia ma bia anda we nka ho. Ande ya amota aka enso die ni beba no na ayimu abɔ hɔ na anu ya yekoye bi maame no ne ba no o se dabi akwala ne se ye boy na yekoye die ne ba ye no na nye boy na enti awura wo ye sure say ye boy na Dan Pacho na kuninya mi anim ya yonwa. Enti ugidi se die enti no obebie na no akase enye onwa. Osi ake ansa na mabona amane. Ade wonyemo ye ne di sen ansa na wo boy na mane. Adi be 4 months. Se nyinsan ne wo sen.
Pacho manya 7. Only bear manyem. What keeping in say na man di 4 months and son a wo frɛ bear man say wonyem. Adentia. Na pacho ni minim saminyem. Na wonyem. Pacho da. Na ubunza. Pacho da. Enti na umunsa no na unim se eye nyinsan. Na pacho da. Dabi tobo. Menchema wa ha. Udi de say Salamatu. Menchema wa ha. Menchema. Chemi bibi mu. 23 years sabi unsa. Boy nene boy yedi kan a warew. Pacho. Odi eba mo kan se ya ye bewura mu na nya no kra mu hwe yo. Kan no kra no ne na kina bi. Eba betodwa wanimu antwa o mese. Peter no any boy ya obreki o virgin ana. Na pacho. Peter ne break you. Pacho. Enti na hunu be ma da. Eka Peter nkoa. Pacho da. Enti Peter ne odaye no ohunu se wo ye virgin. Pacho. Wa break you. Pacho. Okan de yen so ohun ya mpa okan de. Wan kashi ankire me de. De no ohun ye nti no ohun se wo ye virgin. Ana wo ohun de. Pacho mi se mo jaba. Nti na wunye bi da. Pacho da. Na ene obi a wunye bi da ade nti na Zak kura apɛ obi de na ma wa wonso wote ase uko school ana usua adwuma Pacho mi sua adwuma wapɔn wo ho Pacho afiwe anka mapɔn mo okay na wompɔn wo ho na Zak ka wo de wa ma Peter onka nkyerɛ nsa dabi me kura menye bi da enti twɛn ma menwie madwuma na wanka sa na wonso wote ase de ma Peter na Pacho ona me ye mistake na wa wo pese wo ye bi hwe na pese wo ye bi hwe enti empredodo sai na Peter na ukohia wo hotel ho Pacho 3 times 3 times Pacho 3 times no memfa nse wo ye a bi abe 1 month achi ana wo ye to aso Pacho first day ni asia na cover 2 weeks ana esansia enti no onu hia 2 weeks sa 3 times enti nyinsa ne ba wo de se Peter ne kura na wuntumi mo na mane ahyase a ade enti na Zak na wo kan wo de wo ma Peter no wani nkanya anka nkyere Zak na ukipi ya ma ne bedru sa abrewe Pacho first time so ne me fon asen ntina manti mambo mama na unim ba bi Zak te Pacho nim ba bi oti enti na unim a ade na ne wankɔ ne wankɔ kan kyerɛ nse nipa na ode ne maame no wanyim mi o ade no anya sa Salamatu da ade no anya sa Pacho ona ma yon fonso o de mfomso obo brade a ene mfomso na be hawo mfomso no ebe hawo e di asem bebrewo e honam ye mfomso honam ye mfomso no e di asem kese ne nam se ye ya woti hwi wo be wo boy ni se nyinsen no nye ne dia friso ne oda ya che so aka kire o Pacho no ka kire on de na so ka kire no je me ka kire se nyinsen na ye ne dia menine da ye ne be ma bia anka ho bi enti free se one ne da miensa ne wie ye no unye biem Pacho da bi enti unyimu ye kura ungugu so Pacho da bi ka no kro dan Pacho na kore na meka esi adie na ada romanti oba de nyinsan hyewa mensuro ode ose ye wa gitum de obetumi aye no ye nyankopon ye adom a wo a
ɛne ɛsaa nneɛma ne nkyɛ obi kunu deɛ ɛnyɛ 3 weeks pɛpɛɛpɛ no ɔkɔyɛe ɔwo no baayɛ na bɛsɛm yɛnkɔ na wakɔyɛ wo DNA nti saa no na wastate to ho susu nkakra de toɔ ɔwo yɛ kɔyɛ wo DNA nti sesei yɛnsuro biem mode ba a yɛbɛgye yɛhwɛ na wowo a yɛbɛyɛ nti woyɛ sure sɛ adeɛ no deɛ yɛ Peter woyɛ sure na wobusa ne saa dɛ na womfa me nkɔ ofie na da bia wode hotel na wobɛwe me nam sɛ womusa no wo so woamusa no na ɔno nso aka deɛ mate ase o na ni ade nti na yɛbɛkɔ na wakɔwe yɛbɛkɔ still no wakɔwe saa wafa wo sɛ wode ɔyɛ no wɔfa fie gɛ ɔbaa no abɛfo akɔhyɛ hotel boy no ɔyɛ adwuma bɛn ɛdi adwuma ɛdi aduro aduro ɛde ba hospital na aburo deɛ ɛde bɛɛdɛ wɔ hospital na sɛ ya na wote ana sɛ wobɛtena amanim nti na wofɛre adeɛ na wusuro adeɛ ana adeɛ asie no nti na mo ayɛ saa kumase ayɛ deɛ neɛden na tena kumase o na wodeɛ womfa neɛden deɛ a ɛneɛ hwɛ na bɛɛma anyem wonim bɛɛma no din Peter nko ɛyɛ din Peter ɛyɛ din ya na mo ma yɛ brɛ mo ha adwen dodo etumofo a mo mfa watumi ayɛ o virgin abeduru 23 years for so yɛ virgin na fa wie wadwuma yi on for so mfa nwie wadwuma wa wie a wanya wo nsa no dwuma no wo yɛ wa ade a enka we wonyim wo yi ɔso wo mfie a wa obɛhwɛ wa wo ho ɛba yi wo na otiwe all the pressure beto we busuafo so saa ne yɛ ade krachi a yɛfrɛ Peter yɛfrɛ di Peter de mo ayɛ hwehwɛ mu bi a mo ma me hu yɛfrɛ di Peter bibi a mo mfa de soso no emfa mra na me hu adan wa hu sɛ wa yɛ mistake deɛ no ɔka kyerɛ wa ɛtɔ wasum nti ɛ ma udi na chi kɔ hotel no ɔkɔhwe wo deɛ no ɔka kyerɛ wa ɛtɔ wasum deɛ ɔka kyerɛ m sɛ ɔpɛ me ba ɔsɛ ɔpɛ sɛ menim batena ana me nua no so ka saa na ma mete ase wɔde sika ne daadaa wa anaa sɛ deɛ ɔka so ɔbɛhwɛ nti na ɔnni kɔhyia a na ɔma wo sɛ fede no ama me 50 cedi ana deɛ atoɔ so na ɔma me 1 million first day no ɔma 50 cedis second ne third ne deɛ ɔma 1 million ti wɔwiw bi a no atua wo ka ɔnsɛ sisi a wo ho ayɛ mmɔbɔ a wote hɔ ɔnsɛ sisi a wo ho ayɛ mmɔbɔ yɛ a mo ha dwen dodo bɛɛma ka so ɔpɛ wabusa yɛfrɛ wo sɛn wɔni address yɛyɛ mu bi yɛnwi nsie wodeɛ wobɔ nana nkoa koraa kyerɛ no a wɔnim sɛ otek yɛ w'address wonyera wodeɛ bɔ nana nkoa koraa kyerɛ no the moment a wonim sɛ woyɛ adwuma wɔ otek ha ne nkoa deɛ wonyerae wonya ba otek ha kim wobɛhu wei wani address enti wawew wɔkɔ wonim baabi a ɔte sɛ zak namfo hɔ ankɔ a asɛm asi atiefo jataba frɛ Peter no ɔfrɛ no moma yɛntie deɛ ɔno nso kaeɛ boss tie me issue machine na me ho kan na me no kɔ kola me kasa me na kola na me boa me no wɔchai pay 6 months crowd awo frɛ no so me mfrɛ afei mo wa na afei so wonyam na boss wo yɛ bɛma sɛ wo ne obi di saa yi meti wa
Krobea de bosumi no na hu it's me Safia. It's 6 months, I say 5 months, 6 months. And then I will me the problem sending the post plan of bracket every day. One in Bosumi, and 9. I found out catch them and so on. Okay. One in the Kosia, Equadai. Yeah. When I didn't know. I find there's no fast to share. So, woman is saying, you say, the way is a ocean in Panama, and one acquire DNA. Name say, would you to miss one another? Was sick or near woo and name. And to win in nada. When in nada, no, I didn't inside the show. Okay. Hey, you know, what, Peter? So what the Okikano? Alaya, what checking in say ne Peter dia? Oh, time I was so no time on no die, any nyinsa no time I was so nyemono. Or no see nsisi so. Eno ye ni nyina so baako, ni nyina so mienu. Oni obi anyem. Nipa na nya abosome enum asesen afei no oba be ka kire wo se me ne wo nanyem. Ni nyina so mienu a wodi gina so do no. Usom say. Uyu ho ano say 23 years uza. Huh? Ye na de Krobea mebre. Me say uyu ho ano say sala. Na pacho mistake na me enti na manti mambo na manenti. Mistake say woni be manyema mo ya no wo yusu condom. Na pacho da. Wa yusu. Wonso wo ko to aduro bi no moyi e say wo de bo ho ban. Na pacho da. Na de no wa mo ho ban. Ah? Sala. Dan pacho makache nsema mambo mo ba no si manyin semba. Ade wotugui. Ote de amebusa na se. Sese be ma ho abade ande wonim. Odigum anaso odigu empa ne so. Pacho odigum. Wano se odigum. Ate. Wano eti se odigum. Therefore, nyoma bi wo hono ma wutia na wankasa kura sebe okay Zak na ono nso ne ka gay de ma Peter no ono nso nie moma yinti ono nso na sema o ka kire jataba no na catch out ya no catch me so you man on see me no catch me na come what catch me ma me the Peter o ni ma jana dan te ya ni faro open ya na the see be one me o ka Peter ni ni banya wa dan dia na o ya ni me open ya abutu mu a ni ya sia na se pa ni na sia na o ba do aha ni pa o ti jana sa se ge na bi na ba me ma ni pa no ho chiro o de se ni ni aha ni de me ni ba mi ti ma ni pa no ho chiro o ni bi jana aha ba e ni pa de o ni bi ti ma sia ni me o bi e ma na ni mi ti ja na o me de ka kire ne se ade na okoye na aso aba ama ye hia no wa ha sei wan hwe ye na se de Timmy. My catcher, you What's it there?
maka jonda bia da bia meka chelo send easy me ko send na me se nya mra me only fika to go to kan me kan ni nya ko me ko ta sa bia choto ba me ka de ofle no tige ni mra ge no so for kino then to ba ofle ge ni ge dum so ba no ka send send me ya me ko na no kan ni ya me ko bon ko me se mamba mo to go to mo ka ni ya ni so ma da ni mi ni yote na ba on pa so do ya no ma na ba ni ko ni ma ka ja on to to ki mo. Okay, enti Zach ne nso no eyampa on ne kan no ma Peter no wakana ma no se be ye ono nso be kwa akokire busuen ba bi aboy ne nso te ne nso ne asem no na Peter ya se wote trede park no echi side ho this location kwa akra no ebeboa ebem ye hudi ebeye na wiai awodadie mu nchia enkomawo happy birthday to you owura Ajeman Bedu aka Otu ona wo ye CEO Emma Sisters Food enedai opanyina Ajeman wanya afeko de aka onfie ho unianu mu Western Boys and Girls Union mu se neye wa wodai osre nyankopon ni nhira na ho bambo eni yekuduro honhom se nkoso ankan. Happy birthday to you Mr. Ajeman Bedu. God bless you. Afei awodadie mu nchia bio enkomawo ye frau Jasmine owo Germany na wankasa maame Ophelia ya wo Ezra TV osi Jasmine ene wanya afeko aka wonfie hwin osre nyankopon na ho bambo ene ni nyinkyere se enkan adofo mi wo fie yi na me ton fie ene wie wo afidie so de amawo me ton fie eye 6-bedroom house ifie ewo krompe dan no wo krompe eye 6-bedroom ewo 1 master bedroom ewo ni wardrobe room toilet and bath shem ewo 2 other bedrooms ni nyina wo the toilet and bath ene san wo single room ba ko eno nso ye self contained toilet room bath room kitchen room na ewo atwemako furidua kumase ye ya atwemako furidua onua bema na onua ba wutie me edan no wo kwa ho pe esiyie medinki aka kire so obi nto na akokọ de kwa sei de ye ton ebo ne nso ye asase san dani mu ya to fence won so asan afa ho ebo ne ye pa na no mani ne eje se wani je ho afre for negotiation number ne ye 0241 198922 0241 198922 and 0547 01 9763 offers ahoma we ya ye beje so ne no aka ho asem why na midima for herbal clinic Dr. Time da so kumase ye abu akwa agogo papa no ose wo yade a wode anante abra ahotoma no so ba ne nkyenya a wode time beto so ama wo enti your friend Dr. Time da so no yade bi te se hepatitis A B and C na tete wo wanya stroke hawo waye mobo enkechi wate wanya kidney mu problem ana waye mre wo mpem infections bi tete wo low sperm count ana prostate na ayekese awo ho problem ana wanya stomach ulcer fibroid ana diabetes onsebuo munye onua ba onua bema wobetumi de oyere nso akọ wode ebra midima for herbal clinic Dr. Time da so na papa de mo ne number ye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 abapa mo your biggest online shop odua mienidwa obeba Google Play Store na App Store no abe download the app no abapa mo na download wie na wura mu a ubehunu wani so nioma enioma wa hawo wo mo nioma ne so ye papa ne bo nso da form from krenkren to krankran TV fridge laptop phone air condition fine
ade bi nipa boa ye wo ye dada setrem bi omoton bi ho ye kitchen nioma ye yusu nyina wo no ton bi nioma ye di nua ye empanom wardrobe ne nkonua ni nyina omoton bi entade a ye hye na hwese abapa portable washing machine eye 399 Ghana cedi pe umpe we na apede yi abapa more download the app no sese ya order de wo petuaka na yemfa wa de mro anase gie number o phone ntumi download the app no dia frɛ yen what ya se ka de wo pɛ yemo no bo nkyerɛ tuaka de yemfa mro number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 ewie yade beko heba Yaw Asante be kwa dom na sizongo frafra hini fie ho na yade beko heba edidwuma na ose wo yade a wode anante a enko no ba beduru ha ebeko yade no se free he be sa akonechi obi ho a enkuda bi atunomia angu brana ye ma waduru ne nko stroke yade de wato fom esikire yade ana osa wa honhono enso nyeduabo obi ho a koko bi abetia yan no opene ho anu a wohu obi de ye hernia obi anya prostate mu haw obi anya dompemu problem po obi so de ye twere yade misrewo oba yade beko hebala o yade no ebeko odi no honam se frɛ number we na ne mpanyimfo nkasa wo ho eye 0531 60 2710 0531 60 2710 Awia Volta Drill Limited yensuo tunsuo se wo be kumase ahodo da abanya eho ne main office ne wo ensutuo die emfensa ye ho kire se ye wa nimdifo ye wo mfidie ya ye de ye yadwuma Volta Drill Limited enti so do ho bo won na ye bo ho nko ana apeso onu mutu a onua wawie onom na ye expect no wa man kwanchenfo bia betuma problems nko ana wanya Bra Volta Drill Limited ni enko siesie mfama what ya say pump installation ye blowing pump servicing problem a wanya wo bo ho ne ho no ye be siesie di ama ye number ni ejefra ye 0244 29 9520 and 0266 43 2210 ya Bolivia Enterprises so full alignment one multi home dia nimhwe se wo ba ha ye di nuane ne san yade ye nuane no ahoɔdenu ahyɛmu matonchom enti wo yade bi etete wo bra ba kyerɛ bu kyerɛ yɛn ahoɔdenu bi te se vitamins ni minerals 23 ene wo aduane mu amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hyɛ aduane mu matonchom de hianie be kyerɛ wo yade mu na yenhunu ye aduane ye de be ma wa wo hawe da so wo yade o form bi a wo pa wunya wo fu bi a ye do twe bi nyina be firi aba ho ato ate je number na frɛ ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 we fit homeopathic clinic ya wa henema kokoben ya benjo mass company no 18 mu junction no so na abehu yen ni ye din fidie free India abagana ha ya di ye hwehwemu ya be check oba bia wo yade ni hye bia na be ko amonwa ahoto wate bi wo wa ye mfa edrom kan ye nsa keke ya de be mu anwa ahoto bi nso wo wa ye twi free ni paduam se stroke yade hawo wa ye mrempem asikyire yade bi enamu yade bi na etete wo ani ho hawo anase asikyire yade wo de bra na ye moa ye number ye 0244 58 3859 Peter ena anyem akwadai na ho aba asem na abaya sausie